wenya somuye somuye no bunsamuonyo dija wenya somuye dija wenya somuye dija wenya somuye hey dija wenya somuye somuye no bunsamuonyo somuye dija wenya somuye Didia wenya somuye Didia wenya somuye Ghana adisiye Oboba ofore amanfo ati adeba ahenkan 93. Obano Samari abano Obano Samari abano Obano, Samari Abano, Abano. Yes. It's another beautiful brand new Tuesday morning, live on your family favorite radio station, Ahenkan 93.3. We've got your brother song. A free sub break up sound up and undoable for God Encountery. We back on your radio. Like nobody's business. And indeed, today happens to be the 19th day of September 2023. Tuesday edition of your most authoritative Easton's official biggest breakfast conversation is about Maakye. Tell a friend to tune in and I enjoy show no. On behalf of the solid production team in town, Udi Ahenkan Kwame Aboa, Ononi executive producer, Ajempa Hine Kofi Mensah, a lead producer, ably assisted, Kobe K, Billy Man, a technician. Mebacho ofre mi obuoba ofuri amanfo. This time yeah radio. Yes, I'm fine. You mean biem. Come on. Obebem. Come on. I don't praise you, the Asada. Any ye, record your mouth as if you Yankopon or and when I will bring Yamin. I will know now what she and so what boy and hobby. Near money for this is to say, yeah. One more wedging a twin, a tone swim. One more plants in your arm frame. Oh, Yankopon can ho. What say and bo? Send your tea piano. Or the bedroom bosh assassin so. And only boshy free Yankopon in some Eba wo. I don't see no pay. Me pese we nyaku kudro. Na we nya GDA na we catch on say. Ano pay and that day. Unyami we shirami. And intimate yasada. Eddie money din krono. Ne bambo ne hweso power de adom wo ni wabusua ne wasefu nyina no pay unyante moni bia na wonte bone nso so Onyankopon na wa free enwuma papa ase na no pay wa sha ase a wo ma wonte asembone no se Nyankopon no odaso ye nyame obeka wo ho anopay obeka wo ho awia obeka wo ho anwumre obeka wo ho dada nyina na wo wanim mu ase me say yen abrabọ ne ya na de yem fato ho de kan sem ne de kire wo no because ye hwe ba bia na ye wo e bia ba bia pese ye duru ne ye nyanduru ho but ba bia ye duru enyame wa ye bi of course onyame aye bi ani ntia de aseda e de mani din kronkron no ye wo gidie se wo no nyame a wo free niema papa ase no wo de bekọ awie ye papa
Hey, bravo, bravo. Ah, eradi nyame. Ah, kweku asari nyame. Eradi nyame. Papa bwachi nyame. Ah, bro. Hey. Bro. Eradi nyame. Bwachi papa ye frau. Osudai. Ah, obo be nyame. Asari nyame. Righteous nyame. Efun kanse nyame. Eradi nyame. Nyame no. Ah. Sofu bidiaku nyame. Eradi nyame. Ah. Bro. CS nyame no. Ya frana no pay. Oje nyame. Ah. Pentecost nyame ne ya frano. Praise be nyame. Methodist nyame. Roma nyame. Ya frana no pay. Wamra yensra ba mu. Omra ya brabo mu. No mese omone fuoni nyuma. Ah, amenyame o. Medini nyina. Ye yesu nyuma. Tonsa fra urade no mra. Hey. Abrabo yi. Eneda yi. Yakoni aba. Jina. Nyamio. Nina. Ah. Nina. Nane nyami zizami yekuma. Ampa zizami radie. Eba so yesi edi akira yenko yenim. Mami fa wiem obrese ne besi akọ ene damu ni nyina wadaro mami mfa ma ho na fa yemfa de aka nyina mfa nto aso o se bin kan chiro sa no panum ho ba bie no ade se nsuo ne pepete kakra na ade achi free sabre air con nso no na wa hye ne nso de amame se ensuo no ebe munumuna ewe puema ntem ya yahudu bebre no a ensuo no ebe munumuna ewe puema ntem ya yahudu bebre no a afei e free non dubrem ho air chrono awia no ebe yi ni ti light one bi na anante mu ho e free no miensa a wonyunu edwo no o kire se ewie mu bete apuema ntem ya yahudu bie no ewie mbe enyu pa ensu no bepetepete kakra eni nti se mi sisu bie mu de amawo a o se me nka nkire o sa no pay no ade se ewie mbe enyu kakra na mom bie kwa animu na wia ne be yi ni ti free prem to bro ho kro no na anwumre no miensa no nan nunum kɔ no ho ɛhɔ no so ewiem atimi ate mia ya wodo bia ewiem be enyu no ne titiri wo mo ben kwaye ne mmepo no ɛya na ma hyɛ ne nso de ama me wei ɛyɛ sɛ de ewiem bɔbrɛ ebesi akɔ ene damu ni nyina ɛna wadaroma yɛde ama wo no ɛni nti ya na ma hyɛ ne nso ama me afei nso na do fie na to ha no mo ayɛ da ase so ama yɛ kwan ɛwɔ fie hɔ ɛni nti wofieho.com kanimu.com adwumanimu.com babia wa ma yɛ kwan.com a no pay utie yɛn na enya wo nko na utie yɛn woni ɛdɔm na etie yɛn yɛsire nyampa sɛ onhyira wo onkoso anom mmoa wo ɔma wadansedie yɛtie radio but radio we ni program we no utie na awurade asan ehyira wo program a utie na awurade asan ne wunya pam na waka kyerɛ wo sɛ ɔyɛ gyenyankopɔn yɛ ɔbenyankopɔn a wɔyɛ honkonkru nyankopɔn yɛ adum wura ɔbɛhwɛ wo so na ɛyere so kyere so sɛ den onwu animu ase mi hu bi da radio a utie na awurade ne wanya apam aka kyerɛ wo sɛ wote kaa mu na sɛ kaa no mpo ya bɔ kaa ne dua sɛ kaa ne nkonya akwanhyia by virtue sɛ wote kaa ne mu kɛkɛ no obeyi kaa na afiri akwanhyia mu program bɛn na ti sei program bɛn na awurade no mo apam sei oh my goodness
eya ka kire wo nua no no so wontie bia no pa bia adansedie na dɔso ɛne nti won so ya no wawo so ka kire wo nua sɛ han bia pie ɛwɔ Ahenkan FM han bia pie ɛne nti wɔn so wɔnkɔ nkonkɔ tena Onyankopɔn ne nwunu na se na ɛyire so kyire so sɛdɛn onwu n'anim aseda saa asɛm mane nya wo nkɔmɔdie wate wudi nkɔmɔ a ya mane mfam na ɔmo hunu sɛ ampa wote apam na se ɛnu nti ma memo akye na memo akɔ aba ɛmfa mra ɛbenada die ɛso ɔfrɛ me ɔboɔba ofori amanfo. Good morning. Ghana adisie ɔboɔba ofori amanfo ɛmamo akye ɛdeba Ahenkan 93.3 FM. Yesu Kristo dini moja atoya bode medi Yesu huadansi achamansai nasemekana se untia se Yesu moja kueni media minsona mekao otamfu wedi kuku Yesu Kristo dini moja atoya bode medi Yesu huadansi achamansai nasemekana se untia se Yesu moja kueni na wo beka kire wo ho se meye adoye meye adoye na ma kire se me yenyame ba meye adoye na me de ahye obronsam aniwuo me ma bronsam nsa sifom meye adoye na me de apagya obi mama obi ani su ade hunu atumi abam meye adoye na urade ahyira no Anopo ma men church and crying for me hu so mu nyina e show sign say omo support wo this year and inti azeman okwa sorry e with the Voice of the Blood Ministries me won crying am sorry no the Voice of the Blood Ministries Osofo Apostle Righteous Nana Yawo Inshira Frempong Wono ne sofo panyini a woda saa asafo no ano Papa yi nso na ahomachi bia obomu mayenya ansa ne aba Oso wonyame kase onni wanim Nya wode won sabeka enye nhyira Ubie wa no awurade mfagya eni akire Odi mpaye no empaye no egu yenso ansa ne yaba Aninti Apostle Righteous Nana Yawo Inshira Frempong Anope yeda se Asafo mamu wo nyina da onyame nka mo ho Aba na dance di ene se Otaria na wai Wadi di nyina bi No di yare na nam Wishia Yesu adoma Hey Yesu na yedi ni wa dance ya kire o Fano Fani ye ni awo pe Yesu Yesu na dance di ene se Nantia Afenko biase no de yare na nam yare Yantu jantum Yantu jatum Yesu Kristo dini moja Medi Yesu huadansi nasemekana se untia se Yesu moja Yantu jantum Amen Bisoda mikao Yesu Kristo dini moja
Erunti Proverbs chapter 18 the verse 16. Tia kachire wunia se yebeya doye yebeboa obi enra menumienu kenkan ye ewo John chapter 10 the verse 10. Bible ma meni wumienu tiase se obronsam ne de oba wo mane sa keke oba wo ba onam tirimupo bi ene wo de ba wo ba so obiwia wakum na wasei nanso awurade de wo ba so obema nkwa ọma nkwa ne kekewu na wamane mmoroso enu nti se wo ye nyame ba na opese wiase nyina hunu se ampa me ye nyame ba se me ye nyame ba de a ene nia onyame eye na meye eni ti enra ye ka kire ye ho se ye bema na ya maboronsam ensa asifam enenso so me ka kire wo se adoye de wo ekopie enipa akese animu adoye mami ka asem nkyerɛw se ukwa asɔre na asɔre na ukɔ no church no ɛso members ne dɔso ɛni nti ɛden se ɔsɔfoɔ ebehunu se wei yɛ me church member anaso obehunu mu nyinaa no wa recognize mo asɔre ɛso no ɛya na ɛden ɛde ma asɔfoɔ no se ɔmo bɛ recognize onipa no by ne din ebia no wanim ebe na obi be say family kakra but say obehunu within pa say I know this person we minimum pa ansa na onipa anase ansa na osofo no ebetimi akai wo no gise we ya de bia edanso de ba de eno na yidi ho nkomo. Proverbs chapter 18 the verse 16. Bible say a gift opens the way and ushers the giver into the presence of the great. Where Holy Bible no wa mu bro for dia na ma breaking it down say be ya ma me afia broni mu nyina beti ase nti me no mo enku bebre so mo pese obi ate ase nti ya no breaking it down sa no but me de ya na sa mo bro for no ase mu ye ha bi de mame no I don't know but ma yenhwe King James no so so yenhwe King James no na yenhwe King James no brofo no na fe yemfa no so mfa nto aso nti Proverbs chapter 18 me hwe King James de no mebusam eti edu enwotwe enyimu du ensia no yenkenkan ne sisi a me King James ne de ne pa wo de tie de ono so ode namwe o say a man's gift, yes, a man's gift maketh room for him and bringeth him before great men. A man's gift maketh room for him and bringeth him before great men. Here typical example, your program ya ye be ye yene namwa yene nkrofo di nkomo wo hono mo a obi tumi ka to say oh chale me support de mo ye no he on that day mu be hunu mi wo ho ye ba be support any sa ne manema no mo nyina wo ho but me ti hayi metimi a single out abom panimfo bi din abo wo mo aba so unim de ntia because program ni nduru ho kra no o ma show commitment anopai because of womo achede, because of womo gift, because of womo adoye, because of ma womo ma yenti hwe enipa mpempem a etie but metimi abonipa be miensa bidin sese ya adenti na mebo mudin because Bible amaya tiase in the book of Proverbs chapter 18 the verse 16 the Bible says a man's gift maketh room for him and bringeth him before great men and into anopai asumdue ma phones on kwa de osi efe no asumdue ma phones ventures anopai owura igbo Nyankopon hyira wo ebo asumdue ma unsi ebo ni din hwe nipa mpempem etie yi onso ono na yabo ni din adenti ni yabo ni din Bible dia obeka bia eye nokore a man's gift maketh room
for him, and bringeth him before great men. And I know anopay great people are listening, but yabo ebodin amene atwen krofo adwen nipa mpempem nyina betwe wo nyina ebo okay ebo yate ebo asumdue ma wono na bie asumdue phones woton okwa MPP wo office ho no atem da ebo we bie phones ho phone bia wo pa bia wo kwa obenya bia to adenti na meka we no mo, because Bible say a man's gift maketh room for him and bringeth him before great men. Anopay yadoye na du be kopie baabi. So person also for kai wa yadoye. Emfa woni sene mo do sofa. O yadoya, your pastor will be able to single you out. Your pastor will be able to identify you. Enyan hwehwe animu. Bible na aka or say a man's gift maketh room for him and bringeth him before great men. And Bible nim. And into nya hwehwe animu no so for ne. The pastor is just fulfilling what is enshrined in the Bible. A man's gift. Anope yadoye. So we yadoya ibebodin. Adenti nipa de doso yabo ebodin because we show commitment ne gift bi e de na duru ha e ne yebo ni din. Enyo no nko a Big Sam phones. Wono so wa yadoye Big Sam. Enti anope Big Sam me dey my friend Elder Sami. Anope enam na doya wa yenti Big Sam CAC Elder ono so ya doye enti ye boni din e wa ha. I make room di amano say ye betena ha e wo se ye boni din a e de ne beba enipa kesefo enim enipa kesefo ne wo a wutie mi anopai mo a mo dɔso a mutie mi anopai a ye boni din no amama hunu se sa ne Bible kan ye den e ye nokre enye ono nko a War Green Pharmacy manager ho your friend Dixon Boating yenya ye ben no your friend Oman Hene ebinim so friend Mr President menim ba bi odi ne president no Oman Hene enso show commitment na Bible say a man's gift maketh room for him and bringeth him before great men, and that is why anope watu omudin wa ha man ba ko no de wamfani din amma eno ni besi ye boss so eno wo so de ba ha no ni din die yeni but ye be brewremu a na yahwe se ye nsa be kan din adenti ne ye bo omudin enya nhwehwanimu o eye Bible no ena aka to ho say a man's gift anopai e wasa wo chade na de wo kopie mpanimfu anim e wasa wo ya doye na ede wo din ko the corridors of influence. So when the influential people sit down to talk about themselves, your name will pop up and they will begin to think about it. Say, sabrante we oyadoye pa o. Sababa wa we oyadoye pa o. Inti den ayen so ye in return. Anopai suya senye ye adoye. Se oya adoye a enra me ka kire wo se o kire sampa uye nyame ba. O kire sampa obema ni nyame aka bebam. O kire se ampa you support a good cause. O kire se ampa onye obronsamba udi prove se uye onyankopon eba. Enen so masan de atoso ama wo se we ya adoye a enye sa wo de hyabrononsamba ni wonku a o esan bie kwan e de ma wo ema wudin kopie empanimfu anim na ebie ekwan bibiri e de ma wo. A man's gift maketh room for him and bringeth him before great men. Intanopai ebo asumdwe ma phones yabo ni din wa ha. Big Sam phones ono so yabo ni din. War Green Pharmacy no uduru ho aduru bia wo pe bia wo mpotam ha wanya bia je so konkran me ka kire wo wanya bia be kire wo se kwa omboa ube chinchin omu nyina kra ya omo refer the back War Green wanya bia ye nkran straight
nti anɔpa yi Dixon Boating ɔman hene nyankopɔn wo nhyira wo ɛna man na ebesi ye boss so no ɔno so ba bi owo bi a onyankopɔn wo nhyira no wo de ma ya ne ntentem na a man's gift maketh room for him and bringeth him before great men. Ye the sports to aso. We are ye besan ba. Ni ababa beto aso kama. E the amount. Ye asem ni di free. Mebusem eti edu enwotwe enyimu du nsia no. Ene nti wo fia na onsoso wahwe no akenkan kakra no a e de aka ho. Awurade ontre animu nkyira wo na onye wo kese. Ofrɛ me obowo ba ofori amanfo. Yenkomra na fe yemfa de aka nyina ento aso. This is the moment we're waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time! Adesiman Ghana Mamba, and I pay Yamba Munina Kwaba, Embra Henkan 93.3, so Yatanase, a good year Munsem, and Yadi Asia, we midi at the Joshua Company Ejenin. Yusuf Fajui, Obetin and Khan, my enfasida Emma Jubilee Hospital, a master asema good year Munsem, Yadi Ba, set a nay Uyare Ohondo Do, Ope, Sabe Bessa, Yaman Yaruanina. Etuaira and one Jubilee Hospital. Yadebia 82 Biana Fabre, na a doctor's nurse for engines 24/7 ensure man yard wanina into Enira. Ebia no lab na peso ya, your laboratory or honum labia peso ebiano, ebitimi edi akomwa. Afe ebia upe drato, your pharmacy kesia honum a draw parto biano, when you be enso ato, our Jubilee Hospital. Afe antinenta ken enso aba, edi ama emano mafa frun ebia neno. Nyinsen unyo hobby at the famwa fabre na fe yenso no one time enfa ema postnatal care no enso ho de ma ema no ma wawie akola no odidiye ninyi no sene sitie ekoye anase enkoye bre na baje nkyerɛkyerɛ na bibia nso enkofan enfa ema afa theater enso elho ebia surgery anase operation bi na pesa wo ya ode bedan ya yebehwe aye ne kama enso edi amount maternity ne enso aba sounds na ultrasound na afa electrocardiogram machine enso aba we no ayade a nurses scan bia bi yetwa bi edi amount ebia wa fofo se hu sakra no oyoba na se bema mama nya prostate mamu odunso miare no so mo ba na fe scan etwa ne kama enso edi amamo yade bi achi usuro fare so bodi nkomo edi achire unua yo kanso to odo asem medem mbehwe akama na echire ni fie enso ayedin wani ina ohwade a unhu ade na benwa unhu ewechire unhu wanhwe ntu asentem ochira bi no o kese pa na edi ebro be piem ya Ahenkan Fm ahyemu ma no ye fansa woni yare nyina ema na bibia enso enko diabetes na hypertension for no so na ese ade afele no pa bia no nkyekere enso ekoso edi mamo ebia wo fie wo dwum na opeduane atodi yo kantin wo ho eduane a opato bia no bonye bi ato honom na bibia nso akofan wo bono kita insurance nso dia ye beje na yahwe oye Odan Baburu dia so Amantra Bridge ne so ehonum enewo 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 na onie enso edi enkomo Festus Enterprise mekachiro se ene uya bema ma efie nya de ma ba no eni kafie ma nkola no eni enkafie afi wo so weekends ese otena fie na Felix ahodo a ekoso no unya games ni bi ehwe na bibia nso ekofan edi ma se wo tena fie busafo no so eni akafie dia na Oma TV so enso aide eno ntini for asem kodan Festus Enterprise na afi Multi TV afi DSTV Star Times Canal Plus na afi AG Plus common bito na bibianso enkoye enso enfa ema ebianso de TV na opato brand biabi ebi elho se eye Asano se eye Hisense se eye LG anase Samsung de for asembedan na baji bito na bibianso enkoye enfa manya no nko a ye TV Walmart yesanso else eye decoder stanza yeton afa bia wonso TV no obrada decoder no obrada nemom the remote ayira remote controller de asem no de bedan ya ebehwe na afa apabia ma kama
na bibia nso akoye enso edi amount afa bi adwuma ko bi anase ankrankran wo pese ne no odi AC ebo office wo pese odi AC ebo dema AC no hospital biabi ebi enso of Festus Enterprise ebia wo bi da nemum asai wo pese esisi de ma wonso a wo de bedan ye behwe na afa adwuma enso edi amount wo hwe chi akwan a opposite Ochimasi Sport achimda na se ye ben shell filling station no achimda haya fair number we so 0244 515 849 0244 515 849 and 0269 305 785 na onia enso edi enkomo na bibia nso akofan edi amount afa Blooms Bookshop enso asoyasen enei okola no se owo crèche so owo nursery se owo primary JHS and se SHS na se open textbooks so be kan mana ti ase ye mana dwimu adode a kopiem Blooms Bookshop na afa yambo textbook biabi ebi ho ebia nso de no open exercise book open ruler mathematical set pen and se pencil sharpness crayon and se poster colors scrap back correction fluid office pins cardboard formica board and se eraser graph book dia furniture mu Blooms Bookshop niam abinato na bibia nso enko fanfa asam dane se ya de neman ye ton wholesale price ni bu form enfa won sika bia ode eba no bunya bi no ato na bibia nso akofan e di amount achimda na se opposite Ghana Commercial Bank car park no honom ena obohuye 0244 293 632 0244 293 632 and 0203 083 731 0203 083 731 na oni Blooms Bookshop enso edi nkomo na bibia nso akoyi edi amount Raymond Asetewrat ena afi Bani Tomauli omo e produce show no Yes, I'm saying no pay emfa MONHC emfimfri Ghana Premier League mu na yindi nkomo emfimfermo emfa no pay nyakopon ya dum de tena and say games e kemu no enso beto dwa a game between Dreams FC and afi Nations FC onum say Dreams for and amugina mu a omo ebo Confederation Cup nti omo timi ambo game na nyakopon ya dum de tena 3 pm omo tena fi and Nations FC e de aboni 3 pm na mediama enso tena fi and Accra Lions enso e de aboni a medimu enkomo Nanka said this month yamu 29th. There's a Ghana Football Association elections no etim ebaso na mpempem no kase de tabo edaso ntenya dia yenim data elections no eno so etimi ebaso na George Akwesi Afriye na afi Edwin Simon Kett Okrako omno mu gina ese ne no na campaign fo hwe no mu ntom so aba na afi Ghana Football Association omhwe no mu ndienim na enso yade a George Akwesi Afriye ne fala ode ekoin mpanifo enso ebototwene ya omu chema onsan konombra bio osan de apinu koya eno da story ya omse sa apinu omde koye no na the appeals committee of Ghana Football Association omabosa appeals no enso atoagua presidential race no enya de obetimi account no bibia enso akoye enumu na Abdul Salam Yakubu Sabato ono no campaign manager enso edema George Akwesi Afriye odi nsem bi atudwa se ade na GFF omo aye no omanfa obuo anfa George Akwesi Afriye omanfa obuo anfa ma clubs a omusa kan Ghana na ade omo eye no anhwa obema omo a ono George Akwesi Afriye na afi ono Sabato no ombe kreti omo GFA na afi football no omo aye ni ye ewo krum ha ye ntie nsema Sabato edi ejaye Deputy President and General Secretary. When so one years at you in if I say Ghana football and only a year. If it's a name of you a year. It is a be obituary from Rabrona, all the officer on our power. Now I can say Mrawi and Minya Tamukra and Kana Minya Tamukra, she now to us a Manugua. If you say pick disrespect, dear, never say Ketokunin and go for Ninano. George no only respect the Yamano, and even the team Nina. There is no respect. So respect her, yes, at you. So also we have a president. Uzuwaye Juma, what to boot, why you Dibia or Kasa. Obian over election, when you endorsement, at time this current administration will deliver a go to Habano. What endorsement in England? Obia endorso. I'm said, I come in many Georgia Kwesi free and endorso. Do I know Obama ni Bravo, Obama a bono into basic football. Do me your mama the call election Ghana. Yes, you have to call for back. Maybe as Ujaba. And only because make us unbelievable. Move serious enemies. Another day. Move a GFO. You bet GFO more baby. You bet my papa. You bet my GFO papa. No, where is that? What
I'm a football. No, hey, very bad. You better kiss us a Ghana football. Wei Abdul Salam Yakubu new Adibiasi owner Osanso campaign manager Edema George Akwesi free and nkomo ena ode ejaye no yenda ne ne remu enso our Eastern RFS nkodi nkomo mfemfama nanya kopon ayadoma na se dwumade kase pa etodwa wei draw chenchecha etodwa kopiema na se elite program etodwa ena se eno ehonsem kakra no ade bana kopiema chibi ena se dwumade no enso etodwa anase kibi astrotef no so anase games ni na enso ebetodwa we elite Eastern region cup anase etodwa the games no say ene besia kona ne anase group stage ni bibia obia be ho obia kopiemu group A na say ena pin 4 esi aya niema no atem dan Kotokuri House piemu Blue Sky 4 enso Oromo Kings Palace FC enso Oromo Enkaniti man fan Crystal Palace no amo ewom bia free Okwa United enso ehonmo amo ejiramo de ama group A na group B no Koforia Simpa amo so ehonmo Storm Academy piemu B Life Now enso ehom na fesu subiribi enso piemu ehonmo a na sa pepe enetiene no na se communication director edma RF no eden sam kakra diaja osidie ntiamo kwotena se etirimupo munyanya omne dwumade kase edeba nyinina enese opiemo Eastern region no infrastructures no ebi eniha eninti omde pushi se de beya aban no ebetumi IS Sports Stadium na ade kase ni bi enso Eastern ede amaye Mammy Miesco, the Yanshisha, Jumadi, the Raction being the Elect Eastern Cup. I didn't see the FN Elect Eastern Cup. Already over Eastern Cup, I want for Division 3. Anyway, Division 2 clubs are almost Eastern region. But this time around, you could beyond the DFA, the regional, and you could the Division 1 link board. Because Eastern region, I were 5 Division 1 clubs. This season, on the keep part, I were Division 1 league at the Bonimo. Eastern region, I were clubs on the keep part, I were MTN FA Cup. Sydney, I shall see you can be, on mobile. Quite many of the first as prepare one more tower tournament here at that Omani. Quite many of the clubs see a boom, ama unify. Quite many socializing, everything here, Juma, among clubs or more ever animal. I am PP, which Division 1 clubs, no, or maximum at the quick Division 2 clubs, no. I am not who said Division 2 clubs, and I am not more the Division 3, no. I am not a more the biggest. But this time around, the particular common in a boom, am I with the Eastern region? There were one common agenda near say I was saying to Premier Club our region. I was saying to me in club our region getting push the politicians, the top hierarchies in government, a moment to me a boy with infrastructure. We Sambia Odijana Obabe no NFA Owienu kra or see games omuko boy no appearance fee obia enjoy bia mobia if you say adeno invitiation tisikabia nuwa omni kotua appearance fee enema teams awodo nemom senyakopon ya wadom na okobo na oje tournament ni si una so dia ene de medals ene kakra said more there empinfo ayen krado. The whole of Eastern region, you need one infrastructure that you boost yourself with. We believe that with this particular tournament, they are combining the Division 1, Division 2, 4, no. And this particular event, so the maiden edition, and within a short notice, and the appearance fee out of it. But for prizes, medals, and then other awards, there and no award at the end of the event, you bet me award. We Komaka Sefi Eastern RF family Musamno at the Ajao. So about tournament. Don't say so the Omwabo. I will be no Bono, cause a preparation and Nipane, Ebi a cow the Befia Cosomodi Abano. No appearance fee. Yama own appearance fee, that's fine. But if you are no bono babejia for Obian for Sube, Ebia, a boy when you are well bidding Kununya, we were better to me, no, na ebi sponsor and I say be RF na na ye o madia na mudi ni na betu enim better say communication enim okay nti ebebo akire dia ne yate na Sunday no kwasiada no 6 p.m. and I say 6 anwumre no ayadia game bako enso etofom ewo eye Kumasi Baba Nyara Sports Stadium na eye Kumasi Metama Asante Kotoko Omni Heart of Lions study ebani na okohwe ni papa ko PM Kumasi Sports Stadium na nya de kotua amze kotoko nam gas Omni Heart for the ebo say we na heart as na the boy ni nipa ko yankasa na enumu
ɛna communications director ɛnso ɛdema Kumasi Metiama Asante Kodoko Nana Kwame Dankwa Osi Sapo ɛnso sɛ ɔhwɛ nipa bepie mu o Kumasi that day na ɔbɔ bia basoma mu nyodo ɛdema Kotoko mbepie mu stadium no ɔda mu nyina mase ɛwɔ sa ma day 1 game a ɔmo de ɛbɔ ni no we ma day 1 games aka ni nyina no omuam supported nsɛ mombra na ɔsi game no ɛkɔ so no NSFo omu chiti Kotoko omu wia Kotoko e se game no si ebo o Kumasi a itikiti ne ye na enso aduru baabi no na NSA omu workers omu stadium na bi mu giska normal supporters room ska we nyina no anko Kotoko ho eko NSFo no honum nti NSA omu wia Kumasi Metiama Asante Kotoko almost say brinya bre ebehwe Asante Kotoko akansie first game Kotoko Heart of Lions Baba Yara Sports Stadium nipa na bae no so ye ni edoma na ese Agu Stadium na chi anya kwanya amam e kire se ye supporters no almost say ye da o mase ye man ne pa ho ne ana supporters na ase na chi say ye tiafo at least they responded positively to the call and Penifo say emphasis da ma omo the rest of the matches are there anymore no ye hia omo profo bi ye ni amon ho sem the dream ewo Baba Yara Sports Stadium MI Saka ho ma ho say social media platforms no ebinemo link that thing to the National Circus Council. I can say it on authority on this platform say ankrofo ye nyina mrasem mo fa kwan boni bi so gigi sika ewon krofo against the club Kotoko no enye National Circus Council members and anomonye Kotoko supporters. Allegedly the National Sports Authority Ejuma Efoni bi was involved in this and kind of by NS staffs ni bi NAS Judimono against the club and Kotoko supporter ne ba so ba be team match na wo fasa akwa so na wo jiska ne go bottom against the club and my club in Yesi. They be an allegation and Crawford. Na ni nyina nso sa yi ticket nsemi. O see sa transit de hwe ni biem. Odina no si ye pe na NS boss a ono nso no owo Kumasi Emmanuel Apia anso di nchemu aba nyoma e course o gate na no ochirema even ni workers no ebi kura timi ye board e catch supporters ni se sika we ya nje na nso Kotoko na oya no mamu sika no ma to abom se monje na ma ye nwure mu o se so supporter na sa wo yasa itikiti na ba wantwa na dade obodu gate na so betua sika o se sa de nso supporter na wo yasa omboa system no after 5 p.m. Born, you're born at 6 p.m. a year, 1 hour interval. Net ticket online 2,700 thereabout. Ticket 6,277. So we share 6,200 last. I mean a toy, not a 1 hour the match. 2,000 and that means a whooping 4,000. They were standing outside waiting. At the time and that's where we know not a incorporated in a honor. Certainly, never jam. Gates in a no honor match in the other starting. Let's not forget, my staff, the police, Kotoko na the do me in Gina Hostel Yambuano, Nipa. And yesterday I was listening to something that happened. Some of the fans were holding money, Omo insisted staff in Jiska and Momu. And staff need be a good person. No, I had no yeti and Jiska. And me, many no mom will turn up to their two against the fans. A staff no or scanning at the name for no room. Not a staff necessary fine on to born. So, yes, fans the name why Kotoko penny for you know, master or more why. But fans now, you encourage you to import men penny first time should be anything because how you see in Jiska or not a wood no Jiska at then one of them was system. We Emmanuel Apia National Sports Authority boss o Kumasi nchiremu na odiabano yenda nimbe mpota mana fe ni nkoma akram femfiare mo emfamo dia enchene se betodwa se we piemu our district football association na chairman no ayade penini no ade atodwa se esi amprempren de enya de ogina biem anaso se oko ebiem tine edu se mpenifo yi omuti na fe tom so aba na ebia koyi ade amam no obi obedi nkunim no wa abagina mu no no so aba chairman na wa hwe district no so na fe football no wa aba tu nema na bia akoyi akonkan no ene se wa MB form boss Fan Ernest Ekins Eyasiedu Enrada kwa Braje Nimutina Adwam one ne Asia di nkomo on Ahenkan 93.3 FM eno busa price qualities ben ena wo a eden na wo ye de ato a e kire se to aba no ma wo a obetumi aye na sei ena ode ejae. We have qualities. Qualities I have leadership qualities because upon all Juma Mayi Ninano, it's about human relation.
how to deal with human beings. I've been a banker before, I've worked in insurance company before, I've been in coaching, I've been in journalism, you understand? So all these, how to mingle or cope with human beings until I have that talent. And when we talk about football, it's about sponsorship. How you go out to bring sponsors to clubs now. Until when it comes to that, me Jimmy who depends say I can do the job. We ayan send bi na se opa fano Ernest Ekins Esiedu ono ana se wine boboko no ayan dia ede ajaye ya konko focus Maakye Foundation ayade 21st September ebaso Wednesday ya ena sa jumaden ebaso meka Wednesday ni akiri Thursday kwaba Thursday ena ebaso okay enti we no 2 days ahead ena jumaden enso ebaso 8 am ena sa jumaden ebaso Ahenkan FM yanim ha ya Ahenkan FM ye nyina ye kan bom na fe ye ne for enso akabom na fe yate sa foundation na fe de aboa omo ni bie omo akomde omo wo ha mu no ye de aboa ayi omo enso e de fi atete ne ohawa omo ewom no emu enti yade Thursday ebe oni embe hwimbom oni embe kambom na fe ye mbie foundation no kama na bibia nso enkoye efama Ahenkan FM yanim ha ya na dwumadie no enso eba so ye ton stade afro bibia won se mbisa bia na se wo moa bia fe number yi na fe oni mpenfo endi enkomo 0543 350934 0543350934 na onie enso edi enkomo yes chama no nsam na se emfama kopiem wo UEFA Champions League na ene nyankopon aduma ehya any games outdoor bre na enso ehya na AC Milan ebo Newcastle 445 the game no etodwa Young Boys Trenfie ene RB Leipzig abo Barcelona Trenfie ene Royal Antwerp enso ebo ni final Trenfie ene Celtic abo Lazio Trenfie ene Atletico Madrid enso ebo Manchester City Trenfie ene Resta Belgrade enso abo Paris Saint-Germain ebo Borussia Dortmund game no anoba dinye papa ene Shakhtar Donetsk Trenfie ene FC Porto enso ebo ni ochina games number 12 Sugrugu Sagrega Sugrugu Ayataki Galatasaray Trenfie welcome to hell o stadium nanim no kofi so ko onum da ba konebo ho Sugrugu Sagrega Sugrugu so they say welcome to hell enti ayade Galatasaray any FC Copenhagen body echina Real Madrid Trenfie Estadio Santiago Bernabeu na Union Berlin enso aboni Emirates Stadium England no Arsenal Etnase na PSV Eindhoven enso aboni Allianz Arena Bayern Munich Trenfie na Manchester United enso aboni Benfica Betnas no Salzburg Aventam so Braha enso Betnafie no Napoli aboni afei Bobokua yefen Real Sociedad Trenfie na Inter Milano enso aboni Sevilla Trenfie Ramon Sanchez Pizjuan na RC Lens enso Aventam so Champions League echina games no Thomas Tuchel coach Adama Bayern Munich Boboko report todwa and say gamer and no bono nya dia obetumi akwatena bench nini da enso say Champions League bo wi na say ade no a game between Manchester City papa ekoya ne mo sembi say man red card in still aka one match banda opano S17 ne otumi enkogina emboa na fe Bayern Munich embo against Manchester United Boko weekend dey twemi Arsenal Everton aboni na yenenim so mu goalkeeper din Ramsdale ona keso da pomu edema Arsenal nanso ade omu drop no David Ria da ponu mu eno amande ne clubs ahudo bi enso tata Arsenal for Brantia yefen Ramsdale report en second set Chelsea omatwon ti se goalkeeper omu hia no cause omu kom goalkeeper department one man enso da enso ni Bayern Munich enso say goalkeeper from Ramsdale no omu ehia no Lazio say ena kopia senseme form Ebansa Brantia fan Luis Alberto where defender Edmar Lazio and then yankopon aduma omobo Atletico Madrid or si preparation bibia there bibia crowd nti omoba omonyina mo no do mbesiam yipa Manchester United Trenfie nanu ada ama Brighton twomeka ni miensa ma United omote kanu bako na reporter yensa ekan ni say after the game omkopim dressing room no 4 players the boni or dressing room na enya sem kotwa reporter Abanse United forces sansem na na mbontin so nyina no enya no kre after the 3-1 no na shomun ko de obia anka fe anka de Pamasi invencio. Invencio. Na yenko na pesa me ya de woni yenko. Ma ene ma offer say friend no Opoku Steven. The birthday. Nyabotre ubebaso. So ni Tyson Frey. Minimum. Ai story na ke sem ye pa na Monday no enra
So no na Monday no. I wasan so awo akola foforo. We earn 7th child. Papa na awo. We kama makoma 7. And you team say boxing enye boxing kwa obo boxing won pem bo boxing wo dem. And I was saying. Enti one Paris ferry and omode abani a abafoforo enso epie mu ntene Monday omodo oso meka say ebo mu din a say jama Jesus obo yi free mu iti say disi ha na ne aka enti pa mama ya ma de tawni enko enti ma fa se ne eye Opoku Steven ene birthday no obo wa mi pen ma fa se no obo ba no obo kutuku nkwa no kwa pensi ade otu kwan nti obuso a obo no bo no ko nim kakra sa na bibia ko se ne o agent nyame hia no o heti kakra na ma ye ntino ene ko bi birthday ntino nyame bo na o yere kese pa ma yenchia Mr Buni enso e wasene na afei Mr Kwesinyako ena nana Emmanuel Ejekum aka Ofi ma yenchechi omunyina na yemfensi ha na yensore so captain in the morning Mr Adams Mr Adams ai Mr Adams munyina eba Thursday omo mra no baby mwa bizi omunye ska na ska de sanko fe bom di nyina omunyina omo ba foundation obagofo diska ai obagofo diska kra nya de ye to sade afro mu because ngo ntumi ntina se enje na ntwinam enje club kakra enje fufu ntumi ni ai Mr Adams match foundation no e ba so ba beta yechi Mr Buni so e wa sene officially ye invite o afi Mr Kwesinyako nana Emmanuel Ejekum Ofi escafon ngo so le bom din za no ena Reverend Emmanuel Kwabena obin don pray ena Reverend F in cancer yes ai ena ma Eunice that be Reverend ba no now have you asa escafon de from Pon so okay from Pon one day so boba na dan for nte bi on na wi na preach that de ni mom na yeso e from okay escafon asa awasa yeah this here captain in the morning at us me dey ade if you honorable Alexander Kwesiakwa oh yeah on over so no na boba de who na go from no bobo I'm so appropriate change account. Oboba ya de asem na me go for honorable Kwesiakwa yes shemukina baba ma shemukina baba ana honorable ulu game changer de ono ma fumu nyina ba be change game kama nti ye dey see captain in the morning at us me dey the Joshua Kwabena Jenim you say for you wan bon santweni bi adin na say escafo no
Ghana adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. All I do is keep it real and cool. What I cannot do, I no go do myself like I go feed do. I'm no I won't. I see you did do I'm good. Go feed to kill you. All I know is if I did you, if I did you. One thing Ghana adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. running. Feeling the vibe beside of my life. Then they claim they love you back to the low. Stabbing your back, they won't see you in pain. If you never know, don't worry, now you know. Feeling the vibe beside of my life. Then they claim they love you back to the low. Stabbing your back, they won't see you in pain. Feeling the vibe beside of my life. Then they claim they love you back to the low. Stabbing your back, they won't see you in pain. If you never know, don't worry, now you know. Feeling the vibe beside of my life. Then they claim they love you back to the low. Stabbing your back, they won't see you in pain. Look, I dey live my life on low-key. I got to God, mean I know they don't leave. Show me where make you know they choke me. Okay, Yam Faster than confirm at the sports team. If you know me. Joshua Kwabena Jenny. I got to God, mean I know they don't leave. Oni Kofi Ejiri AJ. Yedoma say Ben Mawili. And they produce you on some 38 minutes after 7 a.m. And I have been September ni de tosu edunkron. And kakra ye call. Or the ebeduru. So at it as Feeling the vibe beside you, my life, they claim they love you back to you. Stabbing your back, they won't see you in pain. If you never know, don't worry, now you know. Feeling the vibe beside you, my life, they claim they love you back to you. Stabbing your back, they won't see you in pain. Charger. All I do is keep it real and cool. What I cannot do, I no go do myself like I. Okay, so we gotta switch to the brighter side of life, and which some one or two people celebrating their birthday today. Okay, my following shots here. We a free Henry Osei SCB. Henry Osei SCB, communication team member, NPP. Asene manso across so. Osei ene yire na woda. Enti message ni say enet yeah. A glorious happy birthday going out to you, Mrs. Joyce Boache. Joyce Boache of Forestry Commission. Way from wo husband Henry Osei SCB and our ma. And into Mrs. Joyce Boache. And eye wa woda. Ukunu Henry also do papa. Oni nkwada ni nyina. Omani aso se rade de wo. Edom won. And into your SCB ne de buy no. To the lovely wife Joyce Boache. So leave to be 93.3 and beyond. And also we call Yama Dominic a champion. Dominic a champion, aka Walcott. Or aspire to be assembly member. Achim Anamase. It's your birthday today, Dominic Echampon.
aka Walcott. Live long and prosper. And of course, live to be 93.3 and beyond. Way from Kobe K. And I say, and confirm. Afeifa enyo baako no amede to akire ho no champagne no etum na me fan we birthday we enso so emfama wofasi edi na woda ene enti oya special enti no nko aye bone nwom de ama no ti we ma me Champagne for my pain. Come on. I stay in my lane. Hey. Every day is my birthday. Champagne for my pain. So champagne for you. It's your birthday today. Jaden and no Kwanzaa. Jaden and no Kwanzaa. Live to be 93.3 and beyond. Jaden and no Kwanzaa. Edina de pa Jaden. Hey, if you be no. Vante for any brofo. Yeah. Jaden and no Kwanzaa. Oh, mommy, if you beam, rejoice if you beam. And one nana, open as a monoso per was him. Baby, a baby, be another time. Oh, yeah, your boba. Abruanana. Champagne for my pain. Hey, Minimum said now I'm a crying into Fie. I didn't interfere Yarama, Jaden, and no Kwanzaa. Or the Yomana Dan home. So what you say? Made us sick. After more celebrity more birthday now, we join the company of well wishers. We wish you guys well. Live long and prosper. Munina, Radima Makoma Swadie Emrem, Emfa Emamo. Afi be fat back on so to mummy. Na mintie. And when I basa no back to back, I was see it me a cunning in a good form. And son a brenna sona yakwing in him. Another one and also ye can ya to form in ye. Ghana adisiye obuoba ofore amamfo emamokate edeba ahenkan 93.3 FM down th.com. Them say hustle for the paper. Small boy they hustle, then somebody want to let down. I didn't feel baby, so how we go make 'em? Kunyi maya, men send me you. Okay. Hey, wow, case. Niabekebia. Maybe I told my young queen, young concofa with that tinti. Obra a quentu, any a futu, a woman. Niem famao. Small time never fall. You get nothing with a face something while you hitting. If you got my foot, nobody that beat me there, you go remain for quality. So what you there? Yes, quite. Okay, so with that into your bracket into your future addition woman and pay you say the things you must do every day is to smile and laugh. The things you must do every day. Adia, you can say master. Master no any condition so. Master ni ye den was say and say obe mini. Na obe sri debia. And pay bro for kasemu. And no, you say the things you must do every day is to smile and laugh. The things you must do every day is to smile and laugh.
ɛna no pɛ yɛde baayɛ afi yɛfa mra yɛn kasa yɛdie mu ɛna yɛnim nkɔmɔ kakra wodaakye nti sɛne de biara meka kyerɛ sɛ wodaakye nti no yɛbotae nyinaa ne sɛ ɛyɛ ɔbra kwantu afutuo ne adesua ɛwom mepɛ sɛ daakye sɛ mehyia wo a watie radio no na wode ayɛ nsesaeɛ bi wɔ w'abrabom nti asesa biribi nti mehyia wo a wobɛtumi ahwɛ m'anim me nso mehyia wo a mɛtumi ahwɛ w'anim na yɛn nyinaa yɛasere ade nti a san sɛ yɛyɛ ho aduro yɛntie ne saa kɛkɛ yɛtieyɛ no yɛde tu anamɔn bɔbra ama aso aba ɛne nti mehyia wo a wobɛhu sɛ medaakye nti mesɛ wo daakye nti na ayɛ kama paa anɔpa yi deɛ yɛde nam ɛne sɛ adeɛ ɛwɔ sɛ woyɛ ne da biara yɛbɛfrɛ ne sɛ ɛnɛ no adeɛ ɛwɔ sɛ wo a wotie me woyɛ ɛne sɛ wobɛsere anaa wobɛnwene hwɛ enti ɛdeɛ bɛn paa na wo sɛ yɛtetee wo a da biara ne waka w'anim asi so yi wonim sɛ nkurɔfoɔ bebree ahyia wɔn aboafoɔ tie o obi ahyia ne boafoɔ paa but ɛnam n'anim a waka asi so ɛnam sere a wɔn sere nti wɔne ne boafoɔ no ɔma bo nsan ho anɔpa yi wodaakye nti hwɛ ma yɛn sere ngu yɛ haw ne so wate na nyɛ yɛn nko ara biribi ha yɛn ntoma katadeɛ so nkurɔfoɔ nka wɔn asɛm o na ne akɔba ne sɛ ne yɛbɛba abɔnten ɛne yɛ a na yɛn nyinaa yɛtumi nya akokuduro ɛka bi na mmom ne yɛmma abɔnten a yɛn nyinaa yɛahyehyɛ kootu agu so yɛahyɛ siwtu agu so yɛahyɛ jalabi agu so yɛahyɛ fugu agu so yɛahyehyɛ ntade papa bobɔ tai anɔpa yi yɛadrɛse yɛbɛtenatena ha yi nea yɛmfa yɛnim hu no ɛdɔɔso ɛno nti anɔpa yi mɛmfa w'abrabɔ no sɛdeɛ ɛrekɔ no ɛho ataadeɛ mfa nhyɛ hwɛ ɛtɔ da bi a ɔho wobɛtumi ne obi adi nkɔmmɔ afei wɔsa asɛ sɛ obi nneɛma so akyerɛ wɔn ka sɛ ei enti wonam wei no mu nyinaa mu ɛna da biara mehunu biara no ani agye saa no hɛ wonam wei mu ɛna da biara na wo seresere no bedɔfo baabi anwoyɛ wate ɔnwomtoni bi to ne nwom ɔse wo maame ɔwɔ problem wo papa ɔwɔ problem wo sister wo ɔfa obiara wo problem but ɛyɛ a mɛmfa problem ne ho ataadeɛ mfa nhyɛ na yɛnhyia wo no wamuna w'anim kusuu obu wɔ hɔ nom a ne haw a wɔde ɔnam mu wɔ fie no ɔba adwuma mu ɔpɛ sɛ yɛn nyinaa we go through it enti sɛ ne yere koraa ne tea no anaa no sɛ driver ni bi tea maame bi wɔ kaa mu driver no yɛfrɛ ne yere Linda anɔpɛ wo de Linda memoakye mo bɔ adwuma Lindafoɔ mo yɛ ade ankasa na wotumi sɛ driver ne yere na tete na wo fia na wei na ɔfa maame bi maame ne nso so akasa obi ha o maame ne nso akasa ka ni mu akasa o ma driver yi ayi ɔno amu bɛtena ka yi mu wɔde wo komunika dodo ɛne driver nso nya botrɛ wo nwom no wabie no dodo lowa ne kakra mpɛ sɛ meyɛ kɔ ɛne kasa saa na wei na driver yi nso so ɔno na tete ya tete ne wɔ fie no si wantimi anya nto ho ɛne wɔde bɛtena stie n'akyi ne maame yɛ dede bra maame me nsesa me sɛ oh Linda so tia maame no bɔ ne yire ne din ɛna ɛkyerɛ wo sɛ enipa bebree entimi enya ɔhawo ɔmo na mu nto hɔ ɛmma dwuma ɛnkɔ asɔre ɛne nti obɛba asɔre dɛm tie o asɔre dɛm o ɔsɔfo oduro si ɛyɛ asɔre dɛm o wamu na sɛ koso utumi sɛ ne yere paa ne tantan so fie enwumre no ɛne ɔsɔfo wɔno so de aba asɔre dɛm na ɔsɔfo amu na nanim sɛ koso listen adeɛ wɔ sɛ wo yɛ ɛne sɛ de bia ye bɛfrɛ no ene ɛwɔ sɛ wutimi sere ɛwɔ sɛ wutimi ɛde animufa atade hyɛ obu ɔno mo a ɔbɛboa wo a ɛnyɛ sɛ wo kɔ nsu ama no akɔyɛ adwuma kɛseɛ bi di ama no da bi ɔse me hyia no sɛ nea wɔsere kyerɛ me no nti aka me koma sɛ me mmoa no ɛna no yɛhunu video bi a akɔ viral ɛwɔ social media ne so
abemu wa yesi agona so aduru nkura se mu ha baabi ena ohia ahoho ena ahoho no so me pa chaw ye kɔ kuro wei ubetimi a kyerɛ ye kwan na sani abrantie no eti nanim kyerɛ wo mo kwan no esan eyiyi mpasere ye kakra de kyerɛ wo mo no afa mu wie ye no na ade na dane nkomodie omo hyase se omo bisa ne se na ade na wasua adwuma wie na oda so te ha ena oni di nkomo mo amahunu video no mu hunu ye na hwade ade anyame bɛyɛ Sirio eni animutie keke nkomodi die ni mu no ena omubisa ne se den pa no peso ye na pani ben pa na ode nani abota no man mu a opeso obeye se ono ena obo ni din se Ibrahim Mahama asagro minim se kobi wahunu sa video no a asagro akwada no na me no kasa yi wakopie Ibrahim Mahama anim a papa no adopt no so obehwe no akwada na nko nsu amfa ma obia o akwada na anya bibia o but he understood the principle of life. One, smile and laugh irrespective of what you are going through. Put on a smiling face, laugh. Na one hwe ya unhunu baby a breakthrough no ebi pie free aba na ukọ adwuma okoye business anko yie ti ase enye de bia na business na beko yie o uye Kristo ni se denye de bia na business na beko yie eto de bia beko akohia wo buru nsam eto de bia beko akohia wo nyankopon eto eye normal enti se ne ukokohia asebe oburu nsam na watete wo a na no nkyere se wo se wo damu ni nyina me ka kyere wo pen se biribi na enkoyi a amuna ne abufuo no emfa nsesaye bia mfa ma na emom sereye ebetimi di bibi papa bi e de abrew entimi dofo enya wo nko na de ahia wate enya wo nko na na problem mu akwasi adwuma ye nsɛmtwerɛ adwuma yi ye betena ha ne ya kankrofo asɛm ama wo mo eya na ye bi sɛ ho sɛ yenso hwan wo bɛka ye de ama yen but ni nyina mu no ye sere ne ya betena ha ne ya ma ye ho kwan ama Awurade afa ye so na one mu akasa enti anopa mi se den sere nwene emfa ho ne ne mu uwe sika to aduane dio uni sika to aduane dio uwe sika to mpaboa hyew wonni bio uwe sika han wodan yo uni bio enwendwen ho emma nipa enhunu se wo dwen unsa no na kofa nsɛmba no udi etie sɛ de nkomo ne kɔ maame ne ba adwemu amu na sɛ koso na abra na de ne de ase de wani mu nyame fei ede nkomo oba afei wo bebe wo be kansem wo nse wanu break ya pai ene ye tata wo dwin sem ni gu ha afei wani beba wo ho so no wo hunu se masimento magufi ewa bonten anopayi wo da chinti me kam wate ase pen se obia no wono mo ane ho aso na kwankro obia wo haw ase ase yedi akira anka ye sorry a ye de ensa begu yeti nke betena microphone ye chikwa anka ye nya hwe nka nkyerɛ wo because obia wo problem na so nya no ne hia Awurade o siriye ne se de wo beti wani mu afa ene hia Awurade nka wo ho na wonom mmoa wo da chinti emfa fie haw enkwa dwumam emfa dwumamu haw enko fie obu ono wa ye tomenti wa dwumamu a na ode akoso ye ne ma ne yere eso wo fie tia ne yere keka na adwen kyerɛ ne ma adanye adwumamu problem wo ho mepa kyɛw sua sɛ odi adwumamu haw ebeso adwumamu na odi fie haw ebeso fie na sere na obie ni hɔ no mo a ne ho adwene saa Awurade nka ye ho na nadom no so ma yen wo da chinti yenye ne saa na yenhwɛ ne Awurade bɛyɛ meda se bebre wo da chinti Down TH.com. Them say hustle for the paper. Small boy they hustle, then somebody want
Okay, I don't see ever calling a quack of father who bunkra time over swan or wadaroma edia twaso amount. What drink chere ubet me edia ba 0533 898915 0533 898915 Fafa hofa brana fi yankin kind of come from our streaming live our Facebook e hono so ye ahenkan 93.3 FM. Sanso na woko YouTube a edem e honso so betimi de wadwen kire ne de afa ho na yakenkan de ama we ne measure da ko YouTube ho no makwa hwe mo comment no na ebi aba yakenkan wo ho e de amamo but emprempre de beba fie ha empanifo atena ase ne yenkonkofa da ubonkrata moboso no emfa emawo ebi abadwa so afie apo moko de boko nanswe nyame adumo kwaku apo moko de ye je openi boko yes afie da wase miss nyako a miss nyako na kire yade wo primary o kire ade wo primary 3 utimi ba 2 o kire o KG primary 2 ho no wasan ba 3 na be kire ade wo ha na miss nyako a se ya no ye ti no aje na wase miss nyako pa na de bia miss nyako a mi hu se wamu na da mi wo school ni mu a di free ho no mo betwa so ba me yia me wo ho nyina ma hu se ma me no amuna da de bia na wo nwene de bia na wo nwene enti miss nyako a miss nyako a sa na ne friend miss nyako a na je say miss no no ni tibinka as miss nyako miss nyako a I see. Kwaku nti yebekwa aba ho na yedede aka nyina de atoatoa so ewo eha enomo se ena no na nkrofo kire se wo mo ye bantama ministers na se eminim se ye wo bantama ministers wo Ghana ha na yemna meka mu asem kakra yenkobra kwaku okay anopa no wotwe abokan yama etiefo ni na chema makwa aba biem eba ahenkan 93.3 FM so ene eye benada ebobosom ne da etoso mako dunkuno ewo afimpinu ne aduonu miensem kakra ye ko afiwe nso ebekwa anasa de obokra tawdro abadwa so na poso de yensa ka ene de ba besom mu ene die kwan so anope ya obeti enka okra tawdro mu eye me kwaku anin kusi buadumene afia ampofoa dem de hyase eye daily graphic de rubo krata daily graphic de abato komisan mami Jane Mensamfoni aba asemo de ato na sene sei ofi aseso oye registration ebobosmi ne de to so dumienu awrade ensem ene bisi abato komisan wa shada peso wi abato man pipi ena ade na mami na so den sa no mba mu electoral areas na ade mami kra na sma chinchina ntwan enkofo twabonu eno da bi osi da baby ade ne keka kono sabi ye u tina wan kasan wa ye yiwa yibone enti eno ye press conference eno o chemu say de manfo keka ni nana ma abone gala we wan fa nya asem o chese de o ya na oye na de oye no se be ha o man na nkonye enti daily graphic de bokrata na abone tofa ba say de manfo keka ni na say ma me no wo butai bi no wa bwa to atwense nya ne kure oni butai bia ensi na ne subia enho asem daily graphic edeba no pay aka afufro mienu amefa yesi apost for
a wɔn yɛ inspectors chief inspectors maako aduanan 40 wɔn asiw IGP Dr. George Akufu Dampare ɛwɔ promotion a wɔn ahɛ no mu a ɛma da nti wɔn asiw no ɛwɔ ho na Ghana Tertiary Education Commission ɛna ɛbɔ asuafo kɔkɔsɛ wɔn hwɛ yɛ paa ɛwɔ adaadaafo wɔn scammers no wɔn hwɛ yɛ paa ɛwɔ mo ho na wɔn ano ayɛ nam Daily Graphic anɔpɛ Ghanaian Times da obokra tano ena mede to aso GT Electoral Commission titna ni mami Jane Mensa wada hanum se mami adukwe na nasemu a woka nyina dane se enkwofo a ekasa nyanya ne pimpim adan ena ni ayi na moye no se ne moye wo office a wodrom wo no be hankofo enkofo ntimi enkwankoyo mu voters ID enkofo ntimi nto abanti Electoral Commission jinkofo tumi ede to abai from nsam ni bebre ye enkofo keka an wo kire musemu nyaade ye mo keka no na wo mo hye sa adwumadie no ase no na fuwa maako nsia ni enipa 182,831 ana sia kasai wonom aba Electoral Commission for office ya wo district ahudro mu ho aba betwero mu din anyom voters ID enti nsam no amokeka nyina da eye moguo eho asam ya twere ne bafu ede atowa no se ya kratai ene page 12 eda hotafa na ukopiem ewo eye wa kwakumase kwantempo ne so a eye bridge bi da ho ede Dolly Bridge yase bridge no ye ka say aje gogoro enam so ma de hye bia fa sa kwan ne so mani aso ayom totontotontoto omani atutu akomsam enti ho asam eda hanum se akratai ebomu enchiremo no so eda page 11 asianu wanso yase awrahusem bi siye ento hye so bi koso ma ya fa obi fomfram to obi muna esansu kuoni ane ka ho nam so ema ye kase aposifo ye hwehwemu ye sesa awrahusemi asi wo anwan kwanta na sa awrahusemi to maami bia aposifo so asem no mu eyemu enhwehwemu adomu asuko ehunu omo amudi sa adwuma no na emra no ni wo mu adi ne fenchim ti ehu asem so eda hanu akratai atwere ne tia ede atoa Ghanaian Times GT Dobokratano Daily Guide Dobokratano nam dimu nsem toaso na yesi abato komisan o free dwumadie yase na former kumaku ensiantem 6 days no wa register Ghana for 182,831 within 6 days womu na a register amomonsa kom voters ID yes ene nam one oba kohia asemdibia obe face wo face to face aso afotrotro ye frɛ baabi ebitie baabi ayo meet for trano to na o hwe passengers fo na ni ase tiene oko face wo face to face gani ene nam one obekɔ court Daily Guide obokrata no biem ebo amane se mobti na nsenya houseboy bi akoku ne madam ayi madam bi on houseboy te wom susu so na ekunu afi the boy na akasa ka no cross ai ona ne ku ne madam no tie de madam no ene houseboy ni mfoni aba we de uti anye ye wanwia waku ye eyewo se de ekunu anya wo nkwa obetumi aye adwuma nyesika na so de wa gene nkwa nkasa afini nsem wanwia no Daily Guide obokrata nam da so ewum achim odan kwanta de hye owura Julius Debra ene ye se obetumi aba abaye running mate ama owura John Dramani Mahama no Mrika odeno wa miem wa change gears or cost speed more said be ya akonya no possibility be wo high ama ne nsa kan running mate dibre no na wabeye ama John Dramani Mahama dem di wie eye party ene mu ntokwa uko Aguna West a woman yinkro eye Aguna so aduro Aguna West constituency ne ye kyese NDC amanyoku ene NPP amanyoku edi nhyemu ma adan mojasem adane prepra emfoni omode aba ekra kyese obi epra na nurse ni kra he no ye enti Aguna West eno wo mahin kro ya Aguna Swadru si NDC ni MPP ayi nyasem ketwa omode abomma
adane eprepre daily guide ene de amane we ebae. The new crusading guide da obokrata no ena mede to aso na Ahmed Swali asem ne Kennedy akompra kwa Japan asem ni asi krom hamri bi atwam o semtroni a oji ni wo ya besi ne se asumasi so obenten se kontebe ene kun no yenim na ansa no obewu entrene bobi koso obra bi shed e kan ho sebte wa ba chero bonu na bagiska Kennedy akompra kwa Japan ne Ahmed Swali asem nya fe na mebeka ya kan atwam kura na sesi asemsi ekobusa ne ho asem biem ne ase ne ene Kennedy Japan na trentrene nsa kire ayisu yi kan sen baawomia any police council for enti ho asem da ha say ye ntia wode ne nsa kire baawomia ne police council so no ko ne kotumu nchen ewo the new weekend crusading guide mo electoral commission so e de atodwa kire se so wo mo ni MPP for kolabo ajiga na fotum ye de to aba from nsem o sansem nyina ehodo rada nsem bosrem kan ko fo bi na ha o manisa prenkasema keke bi ntro shom se dobe enti ho asam da ha no maami chire mu a na mamembra se ha se asia no mo nso ene anya asam kuma traders advocacy group Ghana tag for and woman customs division ne nkurabata ho ehwe Ghana Revenue Authority so ye wo custom division omoni omodi abo ani kire se tagefo edwumadi ahudro mudie wo custom ho no no omo pese omo harase wo mo tete omo members bi container ibe baba be support ho ahometo nsembebre ti ani omo so ani omodi afe so pa ewa hanum se ya kratai ebomu enchemu sanso ena baomia ena obi di ne ho adanse wo wura duka wo di ne ho adanse se hwe wo panipo obetumi aboa na MPP fu akobo sha asase ne so a baomia wo yi baomia firi ho a o kirefo ni nyina omunyehu omuntimi nka hwe timi nya hwe nyensa nchani bia baomia kwa akoyese ayi kanse kokromoti usan ho bopa obua enan na akete no bua ntimi fambopo enti eho asam na eda ha ya owura duka chire mu a pay 3 and 10 asam no da ho tafa dem dey trust you the chronicle the obokrata ne bana caps ndi obdiaba kese pa opeso otwe obia adwensi su ene se yeso owura lanchama ne ho adwiri ni pa ne ho na adwiri ni no aye se watete se nkofo bi si alan ko CPP o de no ko bo CPP omko linke omko e baako ene owura lan se no mo pa se nkofo keka san seminti wate shock ya enho asem ni mfoni the chronicle the bokrata no e di aba ena mami Cecilia Jan efoni danum sei asema mami kan se emma NPP 4 person mu break 8 na emma behinya papa emma wo mu hu behinya pa wom ti so person mu break 8 ne pa dia ma wo mo nyoma dwen se bia wo mo twe ma afim e wo rose awdro bia wo se ma play there bi ti wakasa asem no na yasi Chief of Defense Staff CDS onhwe ye pa ewo ehu ani sura ode hye omanfo mu eno ne asema ye ka che Chief of Defense Staff the chronicle na ebo sa amanie ne nsema ode ba no pa bi eno no the business analyst the obokrata no ena mede to aso yasi Jane Mensa electoral commission titina ni wakwaje award fefefe bi eno ho ensem da hanom sei na yasi mprempre ya ye ka sei Setire sidi no bu ne pa sashe poso flag enti mi nkwana ni mu anti dollar ni buga sei ya buga o enya sam ke 20 anye sani ati aba fom no enya sam ke 20 sidi nani mo nyam enya kura eni mo nyam ne nye ye ton na ye nya sika bia ehwo asam da se na ewura bi oda ha se ye ja wo preach asumdwe enwa wo enya nwa Kennedy akumpre kwa Japan
Okay, it's a new news because can there. Ubekom okay, we are way achimuni na can so dear asini. Enti Ghana photosanfo ken kuntun kurunko for riata wada. And work can sample wa na nasem work can say. Na mu weko wasifo mu ya kusi baby na mu yepe. Na machechire pocket 12 bi. Behu anse nkofu ya asanim. Epon ketenkete de ya mo. Aya monchechire epotenten mu esanso. Entu wakachire ko wasifo se kuku ne kan se hawa hudra efesi yen ewo abibre matoy ha se no eko wasifo empanifo no omunhwe yie pa na omunhyehyehye nyoma yie hyehyɛ nyoma yie na mbu amba omo tuyaja ono nso tia na otu eko wasifo Ghana fo nso utu ne fo se traffic to enso otu eko wasifo empanifo fonti democracy wachire na dwen kan ase hanom wanso electoral commission asem ne da ha biem na oba fefe na no ate no ho ne eba no brofo kasa agya na no ate pa osanso yeku ayufo nkren fo a ekwa ba cheki be mu ba bi jagajage sa sister we sa ma me hu no sa low keys wo boadwuma won sam tradwuma nim pa Porsche agabo odi ni nkui wo TV3 sa na anu adokwaje abasobodie kese Ghana Journalists Association for ebo na baso embrembre ya kase yese omo akwa no 50,000 cash 50,000 Ghana cedis say mama we need journalist of the year no abasobo enienti Porsche agabo oye decent keke na juma unta huno na social media na debi enso ye na juma party ono so na basobo no the business analyst the Obokrata no ede aba kai said the Obokrata do ye boss man we ni nanso etwa go Facebook live enu nti se bia wanya brekuta smartphone a ubetumi ede echi o Facebook ubehwe ahenkan 93.3 FM integrata me ba be kan the finder ubon se kobike dia to jim timi kan announce wani ede echire no ahwe mfoni ne nsem ne se de etwere ne file no na nso wate ase more ebia said the me kan if no nti ase san na odo ani edi akire kama obi ani ni English teacher the finder the Obokrata enam de to aso amount the finder edi amani awdo bebraba na edi kan yese Bank of Ghana wakoje global award bia enya semkuma an se yesha se kas wa boka ntina se ye man awards no de titinanim onye awards zewe kokura awards nya awards ayi bia akobo kanti wa sha se was o de beti wanim enso hu ade bia omo ye ho there be anti Bank of Ghana ekatutu di oboy na echi no wakwakonya global award ya enwasem aba the finder the Obokrata anim na yesi yewo onse enfidinwuma no ye wankase ne nketoa any business ni o kese ne nketoa as mobile money obokobu on money sika ni na 2000 obi su be nam 30,000 na se nketoa na kese wom eba no kokoo mu a nkumenkuma wom a edane kokoo na ni ti ye nyoma ofro no nkumenkuma na wom no ena ebo omampani na basu wa ban ne sa ban na yade sanse die nti omo ka sa abo na baso ne se find say aban no eden tutuye bi agu akwamu se opese omma saa nkumenkuma wo medane kokoo ani no omma won mu kokoo ni bi sade bi ombetumi dia di omudwuma ama wo madwumadie akonkan tano wa baso de na wo mo bo aban no abaso saa no the finder na ebo saa amanie yi na awrewo sama esi ya fitianura na ebobo ba akaya esisi manfo kaka wasantemantem ene se abayo bi onye mfinhia 22 years na wo mususu se nkofo bi atonem na ama na fam atona nanom onsedo nyameanum ni kroni wo hwe emfoni ni video e ba bonten pa na hwe sede waye pa o ma woro ne ho na aweni egu ni sisi na natade ya twetwe abasoro na wakuntunu mu so kwamuchia ho so edin obi ntumi nkyere eno na omotwere to ase se wo mususu se nkofukuru ekunu no wo ne dai e na ofa mutu anananom e wonse do efunu ndifo
hwan na akobisa nse den ye de ye o da bi ache bia ya che wo ma isusu wo mo no enti aromo semesi wa santema ntema ndra eno no so pese okọ akire pa ko hu de tuam a obekọ kratafa to so enan wo the finder de obokrata emu na enkofom enuanom miensa bi so de se wo mani oha wo ho ena wo mo sre emmoa ye we yanka Maakye Foundation ejina ebejina so se ya ye ntama nke we se na nke akwakoboa fefefe the finder anopay the daily searchlight the obokrata no ena mede to aso di ama his excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ena etufo se technology di ehia pa nti ya yemfo ye hunhyem woni entimi fa ya adwene no enye bibi na timi abo na me kraba no esokora timi ate so afo wono ena hwe ehumasuansam so ena woda ha se wapagya ne nsa benkum no na sem wo ka nyina ne se school selection na ekoso ehase andra enti ya mofra no matwro BC ya wie no bese no andra no mo hyase mo chusi na no no ka kire wo mo se wura wunim se bo homa wo ya shabre a na science no wani je ho a hwe na chusu schools ahodro o betimi akosua science ho adwumadie nko a na timi aboa stem no na timi aboa ema ho so adesua no atimi akonani monti o preachi sasem no ewa hanom si akratan so ene obom nkyeremu pa ewo page 4 na mamembra ase hanom se yase Ghana etu bata tu womutu mpasa akonkrofo na nkrofo amoko no nyame ya dom enche bia Dr. Osajifo Kwame Nkrumah na woda eba so nti enyasem keto akora yekodi birthday no ye ho asem eda hase na mame uhuri mbra soro hansa no masasa ne fom owura bi da hase no watch Salt Institute any NSS for wamo abua papa masese no nsanu dwuma ne ade no konanimu pa ewo Ghana hase afi mambra se ewo bakaya Canada ni papa bi a wo ba kromo ye Ghana ni die bat we kura Canada for passport into you know oye Canada ni and we be di holidays we jana yire ewo Canada ho no we be di sa no walanga jwa bi so ofie unse mema no munya esoro ho de no munya ase ha de enji na langa jwa no enne yesusu se wonne alanga jwa ne mpna akwakoye dako akwakoku papa yi enti aho asam da na asam no odansefo wa he asam ba kufu akohu enti se ye oba no se enye oba na ye twe no twere de ekotwirim aban kukum so o maku nipa na yesi ne first time de di kan ya woko high court yobusa no se abaya Safina Diamond papa yi wunim hu bi osi da bi onim hu bi oye innocent onim hu ma chenkra enti ho asam so page 2 eda ho no mo bangayam ya se uhia emu nkyerɛkyerɛmu akɔ ho no mo a ubekɔ akwakotumu enche we eye the daily searchlight dia me de to aso eye daily post de obo krata na daily post de akuku damiensa emfoni aba na emfoni de di kan eye Dr. Baumia emfoni no ohwa ese emoji bi a azere se bi unhwa de ebon no na oye woni to he Dr. Baumia emfoni na oye na ohwe Amboa ko bi ke mboa oye picture say sign Enti for my Facebook live na mo mahwe mfoni ameka wazemi mfoni atoso mienu eye Ahmed Swale ono so utumi so oni asem ohwe nanim na utumi so oha bia na no so ene oyi ni selfie ene mfoni atoso miensa eye ohwe sadi waye nanim na utumi se wasina dwimpi ohwe se mafia ase me show ohwe mfoni na se ono oni problem bia onim bia okọ ni bia okekakọ oyo samfoni na san etre enti
freestyle and a showdown. Na asama e dia to emfoni miense ya pampam ene se onipa o ka se Dr. ayi owura Kennedy Japan o se Dr. Baumia ani mfoni ni kire ho no ono onim Ahmed Swale a osre no ni wo no onim hu bi ti mu obi bibisa mo ntwene musa no to se owura Baumia onim hu bi Daily Post ena tre krata we ana trasem we eba ne anopa yi na ebiem owura to force a minority leader domkuma no ba no dani asema all kan say abra NDC amanyokuo eyezu eyeza emefa misi emefa mini misa bosum di ozadin omunchi obi nchire mame da koi ada yi bowling point so abusa wo communicators mam why say emefa na chirezen emefa enye nipadi nipadi emefa miau iti miau ne de nemra ne emefa miau hey afiagbanu okay omo organizer no enti owura to force nse obo ko pass mama me na pay owura ato force o say NDC for free power no wo musika sam na strong nanso NPP for one be team Daily Post anopay Eniema yambra we nsusu daybreak da obokrata no asenso buache ne Kennedy akompre kwa Japan eno omo nso da hanum sei na Kennedy ka kire asenso buache se bafo wo chen preko obeka masem o da film o ba beka masem se die benti ti omo asem da hanum sei ya ja krata no ebo mu nchiremu ko ne kope mu nsem ankasa kan say aposifo chief inspectors mako adua 940 womuso musiu post sadom Dr. George Akufu Dampare adanya omusi ewose ye tu womu posum ye huri womu free 1 ko 2 so papa say twa fecho tiane na court nka bi ma wom nti ho asam edal isi asam a wono so aka ya bo ho dawura krata so de bai yes nyame adoma ya wada eye holiday my case madam for because holiday okay house instead of house no house ana dia jina numa na sa we had dance I don't be ah engani pe obi abeka house madam for be of friend was ereta echi no pa da na so big problem ena bia mo ma santifo so munyu wo mo no santifo na ene dodoro tie mo anu menye di house yeah right obo bia tum na mo nte dia okeka no redai dialect dai hey me timika hey hoboy hey jai ogade o dey o etire ho back door ye brand nyam we dey bietum na kan ba ko ne dia ne driver bietum na kan and na bietum ampa that we don't be bietum sa that be a holiday holiday ya wada ya for fida enti day break dia no ya dia si say I na wo twen aka ya dia si no ana edinyo na kwaku mie YouTube yi ne ye nhya ase ayi kwaku dan kwaku ye bo ade ye oye bi because dia wo ye nyine ma ni twagu keke wo ngofo tie sere kwa ebeti bia monetize no that is here and ebedi ngomo okay enti ayi on Friday say kubeti say one district one factory no
sisi a omawie 126. Wow. 126 omawie afa nipa 160,000. Omo hwe animu se afie weye anase MPP aban no omampani akufu adunwie no na factories no be se ahasa 300 and omo awie. Enti na yewura osi wutise kubeti. Me osi yenka nkyere Ghana fo no. E ba cho constituency bisa one district one factory no wonsa kamo de because you say 126 operational. Yeah, hwe ni o say no way factories no. And say wo district ahodo no. Because we court say you say in some adu ejiri a. E ho mo more than one cra. Oh, okay. Yeah, Juma. Yeah, Juma. Okay. And so yeah, Juma afa nipa mo ye yi wo ha. Oh, okay. Na odie nyama ye bia na eba is in the pipeline. Okay. Anyways, na duabo. Konkonsa police nso say okọ Asante Bekwai akwa contest wo ho. Papa no nso nyame sa. Aden, why den? Boy. Why then? Say me dem nipa say be nani wade sa de ya na watoto nani are sa no. Ade why then? Na wa start body di no wo de edi be na sha. Konkonsa police. Edi we da so. Say no. Wo hwa nyi hu free di we as. But ade ba ko say, ne sam na okeka na ne kore. Say ne kore sa de a. Ne bi ye no kore. But untumi krampo conclude say we nipa boni ni o. Oh, edi. Akwa say da bi o afia hwe o. Akwa say wagimadi. E no aba be kan asem a kire me asem ususu say e hawo. After the next minute otie ya na e de te heka. Enam Unso ko kan ye den. O da bi enu na kire say nipa wo to ho a to da bi a nyensam a eba wanim nyina na say o ka bi. Say o ka bi na je say unso ani je ho. Me ka a situation a o na de ne hawo. E na wo de ka ususu say nka betimi ni me adwen ho. Okay. E no abe ka kire me. After the next minute ti wan bugri na bu ne be. So ati ase. Ni akofa o hawo ni nyina ba ne opani kese no. That no kura audios bebre. Mama red card is. Amuti we so dey we are doctor no. O say am your foforo ho. No the foforo no so aba pepepe. Akoye costro. Enti ono na wanya ade. But papa de ono no to me there. Me nche dey hunu we bia wo no. Okay, ebi o wakukuduro ye de kana kore sana me so hu no. Cause we there o kan ye sisi bebre atena ho ama obi kura fa ho kura enya asem wantumi anka ne kore na me yan solve problem no. Na say ono so no wa nka nche amfa nchire police mpanimfo no. Ko di hu konkonsa. Ono no koka kire obi fofo. Wo bisa no. Papa ya ko ka kire ni ono o police ni. But nkomo ni. Ana owayi police ko nim. Da bi onim. But police is your friend. And bugri na abu no. Is your friend. So I say what I mean. It was Gini di opani ni na anya ade. Opani ni na anya ade. So obi agi wadi no abeka asem a kire o. Na fe odi abeto abonten. Nti wa anya ade. Nti ewura no so okwa contested ndin anya senketo Asante Bekwai for. O man de a. O wa meto ama no. Say we nkobiem. Joe Wise nkobiem. Do wise in Kobium. So obi answer nyina biem. Ana nko na ejina. O da bi nyo no nko na eko. Oni nkofo se prime da bi owo fam o. Owo fam he. Uko no mo amansiefo ne done pa. Yo, ye wia na ye be hu. Because Ghana fo adwa pass audio na bae. Ko fo adwa. Ne ho aye Ghana fo ehi. Na se enye Ghana fo na eto abana. O na so mo ho no so ye Ghana fo. But amansiefo ndio mu nim no. Dandru. I see. Eti kwaku ya fa de no to aso ne so. Say no to diabo. Okay. Yes. No de ho hia. Diabo etutu abusia ase. Diabo. Ano eduo wa say yare bone. To say tape ya ye ka ho asem sisi ye. Say enipa me ensan betimi aka say o mo bodua o. IGP betimi aka say o bodua. Because you can't interaction so yes. COP Mensan George. Ono so betimi aka say o bodua because me ka tro man ka se fa beto abonten. Yes. Bugiri na abu nso betimi aka say o bodua because wa amfrɛ no office ho. So nipa me enso kekabu ma obi abugbo a obi abetumi ayi nipa be tretre phone. Na ze tretre within na ibia no.
ne yakunipa nan eche covid kra ntina you say no to the abo ade dua obi akobo dua enu ne ndra yebisa opani ya wantimi anka but ono so wo ha na efia hu se dua bakum bi da wonti se dua bakum bi da me ti bi acha na nsen die ana afufuro bi asi dua bakum nipa oso wo ha na ato ne kuma so se matiti bi na kam se yes me so big platform me na me fam bodawuro nkire obi bi titiru na amamefo no wo yo batenya yidua bo firi wadwum kra ayi sisira abnada pa yan wia no maami abna pa ye wia na ekun no bayi de esi okuma se ye se ono de houseboy no kun na nkasa so agene nkwa tu wo yanim de obenya maami nya ne ye ka se ensan fa ne sigama ne baki enti dia body ye enfa de me kan se enfa ne de obi dia ye emodua fa so ni so okuni bana no anya den but bobra na yeye na nipa nu na onfere case cruise say no to diabo ambassador ye dase diabo ambassador ye dase yesua bibi afiri mu ye de kwa akobọ bra eni ti maame na mwase na ja ye ntoa so ewo eha enomo sima no adene edua bokum Christopher nyame yadom echina ya sebe kreni Oze osi di abaye den ekun sofo bi da sa ani mente ye ti me question sa de na duabo kum Christopher I need answer okay omo be yi ano di ama enti pa chon komo no di ama mo no monto aso o mo ka mu ho monto aso o mo adwuma mu ho monto aso o mo fie ho monto aso o baby amu bia na yehia kyena ya hwese ye betimi aka ho asem kakra enti we de mpanimfo de atoso se nyame yadom aya woda ye holiday ya woda ye holiday sa holiday no na Ahenkan FM Maakye dwumadi ye gusu aye ka ho asem yi ye die de mawe no ye de foundation sonko de ba sa foundation no abusua baba be boa ye nyinara nti wo so ba be kan ye ho na be so yasene already no mpanimfo ahodo bebre no a show commitment nyankopon enhyira mo bebre nyame nhyira mo ye de akari nyina be kɔ ase ho nyame ya adom a ya woda anopa firi sabre ko nyina no na dwumadie no ahya ase a ye di den wase ho ɛyɛ holiday ni nti ye to nsa de afrɛ mu nyina sɛ momra ye nim sɛ Ahenkan na ɔto nsa frɛ mu a mo ba ma ne boro so and nti this time on so momra na emmoro so o kakra wa wo be yie no ebetumi agye obi afiri wo haw emu ebetimi agye obi de afiri amane bi mu ebetimi nso ama obi aye obrempon na daachi eso abamfa so de amawo ebia ne ye ka ne sei no wonhye den hunu na emom obeya a kyire no bom se ye kan yampa ene mo a mo contribute ye ema aboabo gatese no omode ye no ode wo a wonam ho no mo a eya how do you feel uhunu gata no a o asembe na ka kyem ho we mi ye bi o mi yi sika ye de kan ho unsi wani je o kra ni timi je sa pepepe na etie se kane no na nkrofo fa gatese ne so na eyi wo mo to fom ema mu pura ene wagye nkrofo bebre wa kire se oye nyame ba eno na no pa ni e ka ho asem e wo John chapter 10 verse 10 no o se obronsam de oba obewia wokum no asei enti se wo fato nso se da bi meme de me ma mewia minkum mensei na mom me be ma obi ani so ade hunu atumi abam na mom me be ma nia wo yare ne ho ato no wa kire se uyu nyame eba because onyankopon no ono no ba oba se nia obronsam awia no oba ba behwehwe owia osiesie na wamane nkwa na wamane moroso omiemra me ye ne saa na urade onhyira yen sanse onipa na yeye de de ne kɔ empanimfu anim na ebie kwan bebrenu a de ma no momra meye na ye ne awurade nto nkyea na ye hwese omie osoro emfense ne mfa ma ye ne a e ba to nyame yadom a ya woda anopa no nwotwe na dwumadie no ahyase e wo fam ho ye be fa ne live e wo Ahenkan 93.3 FM sanso na ye Facebook ni YouTube no ye fa ne live de atum nti ewiase afa na nyina ba bia wo bia nso betumi de ho ahyem bi wo betumi adonate na ye de support this good cause
ne so abamfa so e de amayen wonim sa ahenkan ne de mo amutie mo de a ene nti ahenkan ba yi so abamfa so bebre ene de ama mo wo anya ntoma wo anya nkokɔ wo anya kyese enema ne ye bebre ye se ye ka ye nwie ne ene nti ye nhia ya woda na enema nyina ntimi nkɔ animu kama pa ye behwe wanim minim se obeba obi be se me fansefo mu nyina mo mra ma yankwa homa no so na ye ne Dr. Edu Anane Entwi nkɔtwetwe enkomo opani na oye convener wada pensioner bondholders forum no ano ye ne nkɔtwetwe nkomo doc oti yenkan kan fam suni ma che ya oba mo hozen nyame ehu yamobo na wonso nyame adom ye de rade ase na DDEP ye de ne anim se momo de nka ma exempt mo ho a anka ɛho asɛm ɛmfa mo ho but ɛnra ye hu sɛ mo ani abre wadaroma asɛm bɛn na asɛm si biem yo ɛsɛ asɛm a esia ne sɛ sɛne ɔkan no ye de aban ayi efiri eti DDP asɛm de ɛgɛ sɛ kan de ɛmfa yɛ ho biom ɛno ara ne sɛ yɛ hwɛ sɛ yɛ coupons ɛno so a aban betua man and principal is one about between mine. But last week, and I buy the cat every bar about things or some be quine. I'm a woman to me and for more bonds or a man. I'm more quine or modiaba. So also, yes, will be a new me. I think the account also will be no sign. I'm uncle for when went to me abba. Yes. Name of me, I can't catch any of the Dinya Shimbi. And I say, yeah, dear. Yes, and says I will catch it and say, went to me, Amma, and Timombra, or say, that's the way, woman to me, Amma. Those who couldn't, Professor, you couldn't, woman to me, Amma. And now, my cry, say, Omombra. Now, yeah, flew. If you had a dean, a backtrack and cry into, I don't think I say, I buy a year free. And yeah. Abaya you went from one instance what they say. A Jumano, Sabaika say, we blue quano, said one farmer, one famra. Then now what you mean, Sabosumi, and or day, said Jumana. That bring out day, said Juman, will be quano, to say if I say vacation, school never vacating. Oh, the or the car, untia, say, well, first one, I bedrew Sabrina, untia. The coupon is or the Mao, Untia and Pasono. The principal, Usika Tina, Casasun, Edru, so the Mao, that period, Untia. Yentia, Untia, and say, Sana humanity. As I say, Unim say what the Beba, and I say one farmer. Enti, Gemahoquang say, Abino, Untia, Copum say, Ubi a humano. We are humano, now we will say, Mob and a man for the armor. The more amount for the amano, the car there said me Tiamo Cabra and me yes, Edumano. I pay and I met Mahua, maybe Tiamo. It is a posumi, and I was me, you know, not a buying any year, Humana. Why won't follow the end corner? We see car as the man, so young farmer, I just said, you're a Humano and son a buying whom said, what a one farmer in TSA do see come out. It's all the pensioner for one. That's actually the other now, Piana Quakushim. Edra, a binum Sikaso as on Saka. So 1 year and 3 months, can say to me in case you can. If we say, as a sort of chain, Emma, Neoy, and Wee, and then out the Sikamai. That's a young cow there. Now, we need the beer with the back say, waiting to me to Yamusicano, Emma, I get to me. Intimacy, ye dino a film, into your catcher by. Error, it is a mistake in Abem. Into giving a coupon I saw and any principal I saw in Rano. Yeah, young cow, into your great him a by Bitria. Sabay and Chia, send your end dano. The best alcohol, yeah, could you know, or Prince by Bitria. Enti wadaruma because of sa new development to win into ama ni wasen ke ba bosumi we no mo nsenya kan ana bosumi etwa mu no. There be last week. Obia in the kind sika or more some second sika kind. Okay. That's my. That idea abano. Me implication me church will say or say or invitation na padia. And
or who cry say own tia, we are going to mean tia because when you say, what the own farmer. So, we see that on or say, the per se, maybe a tro idea be mount. Ain't it, man, go before. So, who can say, and friend talk into from Sikabamia, that's a Bosman or the issue and limit of our car. That was me no for Sikanoma because when you say, every crowd the last day, no, over President say, made the Weber. It is Sika about this week, no, and no, any need the Kaya, a buying or who can say, own Chia Maye, if you say, Unim say the Weber, and I say, young farmer. That's a young cow there. Now, when you mean, I say, may show when you say, Weber, one farmer, and a meet your Musicana Mamma. It is and for any cow cry. The way I had it, which I send it that would Tiano. Okay. Say, Nipa, or went to me and farmer. Yet the young can't say ye flew, and now we flew. It is, oh, for one. How come if I saw the bar, went to me and farmer and for him come. Na Madaroma wet me bisa members no ebiana omumubia show interest say onya yank ye be Europino into this new or friends said DDP awon de ba no I call picketing nipa de na ho de akwatra no na de da ko picketing no ko e dey obi ani ho I see na Omo ntumi anyina no omo na omo de koma aban first time no o say aban no ka say omo wo pension no o so nya mu be o hanchem edu edu omo de buy sabre no obi a bo anu nim say ebi ana we anyi ebi ana anyi ebi ana anyi na nya ne ya obi a go say ya nya exemption okay sika no e de dru honum I see. Enti we no mohuru ni say am from so bi na ba ye ana omo share da. Yeah, maybe makase am from so na ba. Say wa wunyi ni say am from so no. Say am from so, who see am from so there. That boy but maybe me gin say ban omo apa anya sa from so na ba. Na enra ye hu say mo call nhyiamu bi eno no ne faden ho na den ne kosi ho wada obi na yi ma so tire se de e ba nie na mo ye se mo company fo ana mo na to nsa frɛ mo there be enra na press conference okay ya dikrat an come minister no wie no ene e be ye press conference seba we are seeing na ba chi enti sania wo wadi kan asusu se e be ye mfomso na e ba ye mo present de ma wo mo no mo hwe wo mo animu a sen na no mo ho ye wo mo na ese obi a wogia atum se wa ye mfomso obi sa ne mo famra be hwe ana wo hwe wo animu a sen na esitie let the other call a juma bi ma o ma wo de kwasho mo sa anyo mo no mo ye ho adwuma e de registry and secretary right for no receive according penny for and be company for no ni ho ene hu omo reaction be pim sa brede mu nya ntehwe on na kwa na de ko enti e be ti hu kwa na e bi kwa na minister kwa na bia na ni ho na bi bia ta ti ndo ane de ya me nyini se be ti bi bia e pi na e ni e se di se minister no sa kan elect na obama ye hu ni e opeso okay ene na doc ye de bi si ha se akire yi bibi foforo ba ye be san ba wo ho wadaroma yo yene Dr. Edu Anani Entry or your convener Edima Pensioner Bondholders Forum and a quatrin common and inti new DDP no assign ebebium DDP no say we really ye fi Ira Mahama kan say Ghana for enchero mu refi asemu DDP no yes a domestic debt exchange program and woman de ba ya yes ye cutting crop for haircut na enu bi no yam papa no mu ne ye maame no mu omo ani afrie wo mo aye adwuma wie a wo mo ma homegye mu wo mu sika no mo ye sen kasa program no mo do mo koto so e no mo ye se da bi omo mpe ade enso de oni obi ye no so wo mpa na wajae enti asoe no ministry no eti ase se okay si ade musika e koka ho akwa bi na mo mpe na mo se ye mfa musika ma mo opokun fa ni nku odwade a ne ho mpa ya yate
yɛde mo adeɛ de bɛma mo enti ɛne ɛbosome bia ne ɛne yɛbɛso ne yɛde ama no ne ɛne yɛbɛso ne yɛde ama no afei na no yɛ kɔda sɔre yɛ a yɛsi asan de DDP foforɔ no asan ɛba yɛde ba yɛ Europe wɔ ɔmo pɛ ɔmo mpɛ ɛde ɔmo akɔso biem mpanimfoɔ teɛ na ɔmo sɛ dabi yɛbɛkyerɛ mo sɛ mɛma wɔ kurom Kennedy Japan sɛ mɛma mo showdown nti ɛne ɔmo twerɛ krataa ɛde kɔma mpanimfoɔ a ɛno ho nkɔmɔ ɛna no pɛ yi yɛkɔ ɛkɔkɔ bɔɔyɛ no ɛne nti yɛbɛfiri hɔ no afei yɛakɔ yɛn anim wei ɛsɛ good morning ɔboɔba ofori amanfo yɛfrɛ me Dako Samuel mehwɛ wo live ɛwɔ Kwawu Empraeɛ so ɔwɔ ɔboɔba Media Institute na ɔkyerɛ sɛ ɔda ase ɛne adwuma papa a yɛyɛ Onyankopɔn ɔnhyira me paa amen nhyira deɛ yɛ Same Boakye ɛnso de deɛ de aba akyire yɛbɛka ho asɛm na ma yɛmfa seda ɛnso ma aboafo a wɔn adaroma ahoɔden wɔ hɔ yi wɔn a ɛna ama ahoɔden no atumi aba Frimpong Enterprise say bia wabie provision store na pɛsɛ ɔbɛfa nneɛma kogum free gari asikyire milo ne saa nneɛma ntɔfe no ne nyinaa woba hɔ no mu a ɛyɛ adeɛ sɛ Elder Frimpong ɔne ne yere ɔmo do nipa na ɔmo anim te Elder Frimpong sɛ foundation ɔno nso asupporto o ɛnya senketoa Elder Frimpong ɛsɛ yɛn kan kyerɛ wo sɛ Brian no ne na de hyɛ na busua wɔn nsom ɛwɔ kwan soronko so ɛna mo adwuma pa ne sɛ de n'anim te na ɔgye nipa fa ɔne ne yere o nyɛ ɔno nko ampo kɛdeɛ nke yɛte so ɔbɛrima ne de ɔyɛ o na ne yere ne na ɛnyɛ ɔbaa ne de ɔyɛ o na ne kunu na ɛnyɛ but ɔmo deɛ nte saa ɔmo mmienu nyinaa yɛ na ɔmo asetena bɛyɛ de kɛkɛ ɔmo to nsa de afrɛ sɛ bra sɛ ɛyɛ biscuit ɔpɛ sɛ ɔbɛ utu nti ebi a utie yɛn wotontɔn deɛ no wɔ table so anaa bi a wo nso abie shop ne bi na apɛ sɛ ɔkɔtu no dodoɔ mu de ba ebe gu mu a mpakyɛw ɛnkɔnkran ɛnkɔkuma sɛ nkɔtakrade lɔre fɛ no wobɛtumi de aba ha yi a ɛnneɛma no sɛdeɛ wɔbɛtɔ wɔn nkran kuma se no saa pɛpɛpɛ ne yɛtɔn ne ha yɛatete so yɛate aseɛ sɛ sɛbe yɛnkum dwafoɔ ɛnni dwa ɛne nti wɔyeyere so saa no zamanamafoɔ no bɛtɔn mo deɛ no fofofo no ɔma yɛyie no ɔmɔkɔ adwuma wura ɔbɔ adwuma papapapa ne yɛse wadi papa akyɛ ɛno nti na ama sotɔɔ no biaa ne mu ebia ɛna mu nyinaa koraa mo frɛ no ɔdan mɔ san sɛ deɛ wopɛ bia wɔ ɔdan ha wokɔ hɔ ne wɔanya bi a na kyerɛ sɛ wɔsɛ wotu kwan yɛ nyinaa mfeɛ ni nkyerɛ hɔ yɛwɔ Madarina Hotel no aseɛ hɔ wonante pie bɔ w'anim kakra bi nso a yɛagye shop no kɛseɛ bi nso wɔ kwan no ho a ɛhɔ no nso yɛtɔn drinks sɛ yɛ nsuo sɛ yɛ drinks bɛn na wowate din a ɛyɛ papa a woba Frimpong ha a wonya bie ɛne ɛnkyɛ sɛ ɛnyɛ papa sɛ yɛ papa nko a deɛ a wobɔ wura yɛn hɔ a wo nsa ɛbɛtumi aka bi yɛasan so abɛbie yɛn korabata no bi ɛwɔ Kane GN Bank nti ɔdan mobile uduru mobile filling station yɛ wɔ hɔ yi ɔmo nkyɛn hɔ kakra bi anim hɔ no wonya duru hɔ no mo a wobɛhunu ɛyɛ yɛn new office no a bɛbie wɔ hɔ no mo a ɛno nso so yɛde tontɔn drinks ɛne nsuo nti ebi adwumadie bi na wokɔ akɔdie ɛwɔ sɛ wosom wɔ ahohoɔ epakyɛw bra hɔ na bra bɛfa ne nyinaa na fa kɔsom wɔ ahohoɔ ɔmo ani bɛgye paa wobɛtumi afrɛ Elder Frimpong ɛwɔ 0244 897525 0244 897525 and a 0206 473953 0206 473953 fresh our number is CCN so Heritage Christian College enso so na ate asim yi se school ni ya bi o ai ebi mo show mo de ase ene da bempo a ene 19th ene nje se ni bi mu orientation na sefo ne ne mane nyina guso ekoso but unyan call ya mpa chew enka akire ubetimi akọ ebi mo kra be resume October ne na sefo entimen ha ho still akwanya no ewo ho call Heritage Christian University College call gentete ewo ho BBA programs nya wo pese okoyi bia no e ba chew kwa ubetumi anya akwanya no yewo accounting ubetimi de aka computing ho na ɛyɛ accounting and computing yɛwɔ accounting no nso nko wɔ hɔ marketing nko wɔ hɔ yɛwɔ human resource management wɔ hɔ yɛwɔ business information technology wɔ hɔ yɛwɔ management entrepreneurship and technology innovation ne nyinaa wɔ hɔ mepakyɛw yɛwɔ BSc nursing
BSc Information Technology, BSc Information Security, Bachelor of Theology. Your way mu nyina e wo ho. Sanso so any all masters degree programs ahodo no. MSc Accounting and Taxation, MSc Accounting and Finance, MSc Human Resource Management. Ye oni nyina wo ho. Na odi we mu si nchen aye sign wo professional courses. Professional courses endra na me ne me nipa yi wa bin seja ye ba no finance any economics accounting na asefo no a wa bin seja agye clue ye tane ne bon komo wa ha na nkomo a woni mi die o se professional one no so eye eni tu nya kwanya ye akokosua ka ho na mesemate na babie ye duru sisi a no dia woye bia wamfa nwumasua nka ho na wotena ase ye enya nwumasua na di be ma nipa di o de tena ho woni be ba ho so ne nyina kura degree woni be ba ho so ne nyina kura masters unya akwanya no a na metai ka no sa akwanya ni nya ma ya boaboa wo ho fama akwanya no na mom sa akwanya ne ba se kokosua de a entena ho mfa nsem yi wo ho ano ene despite kra ene despite nya akwanya nka kokosukuu omo ye jawa odu mu nyina be ye mfate ho nye sikru na mani pe ye yate but wunya akwanya no ya akosuku ate na magdan owo hoyi obie no mo obetumi adaada no asisi no e wona adwuma mu Bill Gates obie no obetumi adaada no asisi no na adwuma mu Mark Zuckerberg obie no mo obetumi adaada no asisi no adentia odi fie de ye no no odi school de no so ta akiri wodi ye me dan ne tena ho me nane ho ho ene asofo nyina omo ano omo ye nhwe TV insore na no omo se ye nhwe TV no they say obekọ ma soro omo nyina flat screen no goyi bobo ho a wo mo hwe asofo no ene modi mobile phone na wodi ye wi ene wasa de bible ato so ene omo nyina ekrekra tablet nti wodi ye tena ho igusu edandan ye ho a enti se wonso nya akonya na kokosua de wate adesua na eden but se wodi wani butu nsuo mu a wani be ba ho so no asua wie heritage omo ama osa akonya no omo se ebia na wo certificate woni ba bi eda inkura dwonso aguso ane ne aguso ene nti waba mu ye abu mo ba mu obetumi aba no apply se mature student se wutimi kenkan timi tworo nko ade a ene asem no asi me pa cho bra yen ho na bra besua ade se uba yen ye ho a enije sem ne se etise de okọ KNUST because ya affiliate wo mo a certificate ye de be ma wo no wo mo stamp na esi so nti ba bia de be ko bia ye be fo adwuma mu am watimi akwakoye adwuma na uba yen ho no mo a entrepreneurship training, financial support, one student, one laptop, terms and conditions wo ho ye wo affordable and flexible way a wo de betua usuku fees no nti anya chinchina ache uba ye se 1000 chinchina atua da bi o ye bia 1000 no ahyase de mema mo 500 akiri machichem na matua de akan kakra ye wo abotre de ma wo betua ni nyina wie we de be ba ho so na wo neka nso no wawie yi waje wabodi nkrata okọ promotion ba ye be ma bi ye to akatua mu e be ma bi na tese wo ko wanim wasi ABCE HND ananse ode no eye GBCE diploma ena ekurawa ubetimi aba beje entity ewe yen ho dial *789 *300# na to online serial number na fe apply wo ye website ho no mo eye www.hcuc.edu.gh na just say wona okrokra amasaman Olympic Stadium e chire ho na be hu yen 0202 298399 0202 298399 and at 0547 77 7731 0547 77 7731 baby abeda de woni problem oba ye benya bi e de amaw abusia baby a yaduro no okay akakra nke yetwe ho ababa ma memfa we nto aso na afei yemra sisi ya F in Cancer Asatec Roofing Company enso na atie simwe a roofing sheet product ahodo na wo pe a e ba chofo ani chiri mu ho ye wo long span roofing sheet product nti mu a mo bebo mo dan so no ka kire dia all bo dan so no se onkonkoto in fact dinanim na fa ne ko no onkoto niema no e wo F in Cancer ho eno ne factory a se wunya wo hawo na wo de ba ye besiesie amawo obu ho no mo be ka kire say goose but is not the end return that bluff no be church dia bo ho bibre but yen ha de wo de ba na wo chirechiri mu kire yen na e wo se yetimi hwesiesie ma wo a tawu
ni aye edi amount and into sanding seam self lock IDT IBR sizes no from 0.3 kopim 6 on sabeka standard roofing sheet no a free aluminium alosync galvanized scarlet rubber your nyina ebi ewe yen honomo accessories nso rage caps rain cutters valley cutters side stream a free 14 ekopim 8 sizes no nyina won sabitimi akabi and adwa no so ye wo colored nails wire nails ena ye wo roofing nails nyina ewe yen honomo a wo ba wonsa ebetumi akabie China Turkey German metal doors and wooden doors oba and also so sabitimi aka China plastic TNG ye will be ewe yen hwa and also so oba wonsa ebetimi aka afi ye sign etwa blocks a free 4 ekopim 6 inches blocks no wonsa beka nyina ye supply enwea abo blocks no so yo mu ahodo bibre ye horo e de wo ho nti say horo blocks and awopa oba wonsa betimi aka bi achemodan ye ne Kia station ne die nimhwe ewo dwakese no achi ho sanso na tema old CMB Cocoa warehouse na oba Intiamwa Hotel Junction ho a ehona na block factory no nso so ewo ye free transport free estimate 20 years manufacturing defect warranty and a quick delivery baby I will be the bebrel obefre F in cancer e 0245 979311 0245 979311 eye number obefre na F in cancer etimi age woso na abusia me koba ye baba behwe ade bi maame Sarah Adwoasafo se ose opeso osan ba bi mu opeso osan koku gina wo dom kwabenya na me wo fila bi wo hono mo a ye koba meka ho asem de akyerew maame Adwoasafo me ba cho mo amone ne kwa sorry Kristo asafofo se oba sorry ya amone ne nkasa wate oba sorry ya amone ne nkasa enya ne tie so opeso osan akobium na enkomo ho me ba be kasa enkomo na kyerew me ba be kasa enkomo na kyerew sisi ya maame fa sedama blooms na fi twe ho ba maame be kasa asem ne nkyerew blooms se enkwada no amakwan omo wo fie omo be school 3rd October na omo bie school no a we no omo call manim ade no asesa entine no wo form 1 or form 2 se wo yo wo fo na wonim we yi a e ya were hosem na mom enam se o free form 1 akọ form 2 no ni books ebe sesa ne no otwere mu no se ensan ya e wo so asade ya e wo so to foforo se ensan enso so a e wo so mani hunu kwan obefa so obe den obe yusu no say your textbooks, say your exercise books, say your mathematical set, say your sharpener, pencil, poster colors, say your clear backs, say your correction fluids, say your office pin B, your cardboard B, and our person a ding. What's someone as a bruni one tadie? Call Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Na untimi wow. Obeboa man won saka nya opebia wa adesua ho oba no nya opebia ne nsa beka na ani jesam ne say sania wo to book no abonten ho no oba bloom se ntesa watete ne de ne so a che say ya ho dwiri watete so pa enti eya na waba ho na waba beto books ni nyina ebia won so abie bookshop a wo pese wo fa books ni bi na wo di gum okoha onsabe kan nyina ebi watete bo no so fofofo pa aniti ya na wa hye ne nso e de amame me ba chawo obefre no 0244 293632 0244 293632 and 0203 083731 0203 083731 owo achim odan se wugina achim dan Ghana Commercial Bank ho a omo car park no ugina so abon se woto ani a Chimodan supermarket no ho no mo na owo woto ani antenten so ubehunu no straight na wakọ na woni na akwaye business Madam Eva number ene de tu dwa no ya no afre no na woni no edi enkomo afei abusia wada roma ye besre na ya dane ye ho aba ye ba enkomo no aka bi wom na ye de atoa so
akwanya ba nso a yɛbɛmo abam na ɔde wo deɛ kakra bɛtoa so na afei yɛahwɛ asɔre so sisi adeɛ ma yɛmfa aboafoɔ ase da ɛnkɔnkɔnkɔma wɔ mmra sisi a the mayor passing was in social. Now Accra University Papa Menyamawo and one Heritage Christian University College. Yeah, what Amasama in Stadium Nechi. Very serene environment for studies. A Denema Heritage ASM. 860 a Christ-centered university. 24/7 Wi-Fi internet for students. Hostel facilities. 860 a body shop for MOB entrepreneurs and also ready for job markets. For black students need their own business ideas. Sika Emma will be one Casabo Numa and to baby school. Now a business owners and a laptop. Really programs man BBA accounting with computing, marketing, human resource management, information technology management, BSc information technology, and information security. Posaya BSc nursing and a Bachelor of Theology. Wow. Mature students 25 years and above. And to me apply AFEWASI, SSC, GBC, HND Numina. 860 is also running 12-month specialized master's degree program. MSc Accounting and Taxation, Accounting and Finance, MSc Human Resource Management. Accredited by Ghana Tertiary Education Commission. Affiliated to KNUST and a UCC. From 020-229-8399. Driver, na for me ko on board here ensa wom herbal clinic. Na me for many coach amasa ko ka dientia. Obi ade ne yade ko hodo mo a. Won fa ne yade ensa mafie biu. Na onya na yaresa. Wo fa ni besi na me fa nko. Na so kwadwo ayaresa. Mo yade, wo mo sa yade bia ha obi a wo kwa wo mbesa hwe. Yade bi ti say stroke, hypertension, fibroid, infertility, diabetes, hepatitis, hypertension, sexually transmitted disease, prostate cancer, infertility, and asempo. Ujale na wuti ho saa, wuti ho gria obo wa kuhu mesra yade aka wa to dem yade bia help ya wudi kopie mo obo ade nsa wo mu heba clinic a won beti ne te say ye yefunu yade ana wuti pai wuntumi ngo bema ana oba ntumi ngo oba wo ne bema da wo wuntumi nsane wo bema wo de boss wa no agemu yade be ne ha wo wona se na atatai ana se wa honhono moja broswo ana wuni moja wani ase ye fita say ye nkrodo yade bia help ya obo ade nsa wo mu heba clinic timi say te say 100 cedis 120 150 ekwesi 200 Ghana cedis obema ho adura kwa akonom ama watimi anya wapom di amapa na se wukoyi folder wukohu doctor ye screening ehunu ba bia yade ne hye ni nyina ye free mitwika wo krom ha obia formation ya ne ho adanse enko an odie doctor no yade wabene kwana kwaja yalehwe obade nsa wo mu heba clinic ewo achim odan ada a eben masalachi so mills wonom pe number no 0532333372. Hey Jack, into bookshop or pass what town and I won't catch him. Oh, Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Asemna Woken. Say it test books, exercise books, pen, pencil, eraser. Adie bia e fa adisunya hono. Would we reach them Bloom's Bookshop and Trading Enterprise on Sabe Kabi. You will book no any free crèche. Ekopim tertiary institutions in Engina. Anything sorry offices. And now we be bookshop kese and I will pay books in the gumwa. Also call on one sa ebe kabi. Kai. Nation so. Say ye turn in the so poom so and I open back pa on sa ebetumi aka Akim Odan supermarket ye ni GCB bank no and e di enhwe ni mo frey was 0244293632 and I say 0203083031 Bloom's Bookshop and Trading Enterprise, mark of excellence. Ho ho ho! And penfo say, Bembe sin so much no ham. So we some born top and down correct. Na bibia dem a eye enkasa fabrics. Ai tie ni ye eye enkasa fabrics. Enkasa fabrics the whole Ghana. So wo pe baby a yeton fabrics me kira material papa. Na de pam tade otimi se you. Efe na akono a ho na abeko. Enkra monten so ne yewo. So wo achim dan ni potem ha. Na person wo nya fabrics etu ne duduom ebeton a. Bra ne ntwa ne sele wa ema wholesale price. Enkasa fabrics me kam kira wo. Opam de akọ wedding engagement. Birthday party anampo eye se material ne da ho a na ehome asempetia men kan tenten so wo top product free enkasa fabrics a wan kasa no on kasa ho eye enkasa fabrics we echi akwan e wa Accra ana frey e wo 0243422591 0243422591 enkasa fabrics say mam wo kede akwatia oda manso aboabo asene abo ani babia wo hye bia se ye pom ha na upe fabrics papa atode a enkasa fabrics e hwa na beko enkran wa jibabia
adesie obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Okay, me pato yɛ da sese watwen ama yakoto nkra ba hyɛ nso mache ɛno ani dwumadi agusu awu eti ofrɛ me obowoba ofori amanfo na yɛbɛtoa so de nkɔmɔ no ne ate aka mu nyinaa de bɛma wo sese ya me bɛkɔ no me hyɛ wo bɔ ka kyerɛ wo sɛ fila bi aba a ne nyinaa free dɔm kɔ abenya ɛna aba wonim sɛ naano ɛna maame Sara Adwoa Safo dɔm kɔ abenya mmara hyɛ bidwani no mekai time wana oba 2012 no na ye nyina wɔ kwabenya hɔ sɛ kwabenya hɔ no mabusua da so te hɔ ɛhɔ na me maame wɔ ɛhɔ na me nua no ne abusua no kakra wɔ nti ɛden akwabenya hɔ yɛkɔ hɔ 2012 na me ankasa hɔ na me wɔ nti me to aba wɔ hɔ na ne atie nie maame Sara Adwoa Safo ba bra nkrɔfoɔ brɛ ho ansan ye de ne ba na nyame adom 2012 no ankasa de ne ho hyɛ mu bi dia na mesi me beka feel ya abrantie de nkomo foforo e ba bitwa mu yi okay e wo de yemfa nkonko ha no na yenkwa ahoma no sunkonko di nkomo we mra na fela ne yemfa ho asem ma wo ye kona ye ni General Secretary at the Emma Coalition of Hygiene Students en konkotwetwe enkomo Owura Emmanuel Ewuku opani oti enkan kan FM suni mache. Hello. Aja imauti enkan. Macha. Bibi aboko de. Emi alimu. Ye de radiase. Na mo kan se ya na mukuo no din aye de. Wo se mo ne ye frɛ mo sen wotwi mu aye nyina ye betimi aka yi. Macha ni tanka so. Ana. Sama fo. Okay, nti mu na mo gye ntete aba be ye se adwuma no saa ne te. Macha se. Mo na afi na mo gye ntete na maba be ye se adwuma no saa ne te. Macha. Okay. Na mo kyerɛ sɛ aban no abosom be sɛ duonuni ɔremka na we di nyame adom watua mu edu. Wada romanchiri mu ne sɛn. Okay. It turns every year almost 10 months as 4,000. And see about level 100. You do 200 and on my first year, 4,000. And see now I 20 months. I know I'm a diploma student 3 years and my year school. But how much year international second one my I 2 years. And see I'm 20 months and how much year 10 months and I 10 months. And the certificate sponsor mobile SDA after 1 year, certificate sponsor 2 years. Into March 10 months, after 10 months. And I currently I'm a continuous student on more level 200 this year. I'm on Sanka Mudia and 4,000. And see, although I appreciate it on my effort, Minister of Health and the very principal for the various schools that I must say, Yansaka 10 months, but I had this idea and I determined him say 10 months now come. Yes, sir, my Yansanka. Okay, and 10 months and it doesn't mean say ye can in a crab bumua. A bit me about say, Omo de Bama Mona Mubi Kramo school, Anna. Many of us here my way school, but after handing over. And now, Mother Sophie and Caroline handing over and continuous student and more comfort. I'm going to bet to us. But then you're handing over. And now, you are staying involved in ourselves. But more higher, do you have a sense to be said? Asa aban no mo amoye se adwuma na na se mo amo kosuku akwaje ntete ya be se adwuma no na nsen tankase na nkasa kra ye nheda nte ho asem biem ani ti mo attention ni soro emfa ma no ho. Yeah, bisa because there are other sectors the way I treat someone the way I treat here is quite different, and I say attention more than school of hygiene. Enti am ha munum ho se eno na wokokoye ye. That's a juma be over. Like difference passion to do it
and I bus club hygiene. Me fan say it's maybe aniwa okwaya o misa ansa na wakwaye because kwa definitely when me okwaye ansa na woko ntiano huni die metuma ka say metumi me nu samamba because I am a passion for me environmental health. Okay. But sometimes we share the way treat environmental and school of hygiene now is quite different from other sectors. I see. Okay, inti said ya jampani kan say ebi hye wanu na otu bi eben. And inti omadi kan amamo abusumi dunia hwe ni mu say dunu aka no mo nsa beka. Okay, bye. Bibia ni enso ebesa ba wonchen biem. Okay, Rama. Amen. Enti yani Emmanuel Ewuku oye General Secretary at the Coalition of Hygiene Students. And yene kwatwetwen enkoma ni nyina no ensamansama fo wo mo ekwaje ntete no abeye ensamansama ya ne ensamansama adwuma nkra ho mpo a edin omo chese aban ne de omo ka abosumi aduonu wetua mu du ache mu tu NDC fo agenda omo de ba Eastern region. I think say I don't know was 2012 or was it 2016 chairman you come for example chairman Tewia agenda 50-50 hey yeah some si wo mu agenda 50-50 you agbesi ni omo akaka ho owura Newton fi agbanu mi se wutie mi anopa yi opani Tewia ho former regional chairman agenda 50-50 sekwesi say you yeah dey ebefa na mami fa adwo asafo de ne fanto aso ansa na me refi ensem ne doso adwene ne ntise wholesale ntini se bana wa nka ne ntem a na owure ye afi mami adwo asafo de no 2012 ene oba ye first one ene oba ye o ka bankukuro abeji aka uwo fufu abeji o fa ha obesin yane no ane na didi mu ane ye wo ba no awe ne sneakers ya o sa bre no ya krokro sa enye ne yi nyame adom wedi aka wedi na yi no sa no ya krokro o ya krokro pa ne ho wiem sa anti ye ne no na no ope yi sa yi a ema yi boyi etire yi omodu om nsa bo no royi wo be bo ne sisi a ne fata ne nso ne ho nso ofe na bepim na nyina ho fe ne nsesan wo ho enti wudi na chi se o candidate ni anu wani ajaja wo ye ya mama mi baako akuoku twa no ho twa ne se ne waje na ni so yi se oni akuoku de yam so hwa akuoku antimi ene akuoku ye se ene sa na tie dia obekọ obom dom ya bra ene okọ ho nyame ye na dom ene owini ya o se da bi okọ ne woni Henry Cote dia kwayam so ewa ya waso central eni sa akubu akamu a ene ote parliament na ni trimu nyina ye ni he amane a o mane to eku akonya senketo eku akokoye campaign a baby obefa bia adwo asafo time no baby eku akon befa bia ye so ye pe oba kokko no baby obefa bia so ye pe oba kokko no eku akon so nye kokko ye tuntum entina wo so okona nkrofo yi wo mo ye editing nti omo edit ni posters no ene momma ono nso ye kokko omo ono nso ye kokko but wo ye abanche anane brode adwo asafo bro ne funfram edi nkonim enti adwo aba 2012 na nkrofo do ne pa sa abre ena na yewura Professor Michael Okwe owie ne de asem o kan ye yen ane wo dom kwa benya sa abre no asem o kan kire ne se ne ba Okwe Junior epese wo ba but Okwe Junior no opese wo ba no o kan kire ne ba no se dom kwa benya seat no enya abusunya konwa o ka kire ne ba ni straight eno na nam so a ema maami adwo asafo otimiti famu mind you adwo asafo nso so ni suku a okoye nyina okọ ne dem oni classmate say bia me wa ha yi a metimi abobbo me classmate fu odin Philip Kwanin metimi abo ni din metimi abo Obedia Jei metimi aka Frederick Ofori metimi abobbo bebre no adwo asafo ni bi
omo no mo hyedem na ye di teacher no aba be kire omo ade ne suku okoye nyina enti oba ye no na we de ne daso enti ye mu bi etudi na chi Professor Michael Kwemu nyina ma ne kwan ene biem na ne papa nso so atimi a build clout already na ne papa no ankasa wo foundation enti adwo asafo no ede no ne fapem no obeto wo ne papa ede so ene pa 2012 omkoye ya ene nyame ye na adom no wi ni ye owini 2012 no anana ado anwi ni no me ka me kire se adwo asafo su ma se akwada onu awi ni o se nkeda ni gi no nani anye adan o se ne papa one ne kwa aban mu no ne papa ntimi ama 2012 nana ado anwi ni me se adwo asafo osun tese abofra osun tese abofra ni fie ho ye kɔ ho ni fie no wo dome kwabenya wo kwabenya abomu junction na ofa soro se wo kwa showman estate ya hono na adwo efie ne wo tie kogu hono mo enya senketwa 2012 owini ye na adwo anwini eye ne ya obobna osun bebre 2016 ena trimuda ne hyase enti maame no muntie sa abonte na waba no a me pagana fo nyina chaw me pari ni zade no ye no ofri ye no na sa bre no because of certain members of parliament no mo doso unse NPP 2016 MPP na omukura seat no nko 169 enti se obi di anyamra nsam kura wunhu die enti ama afen ye hunu parliament no ye hunu omu ntwuo mu no because of number no and as say social media no so abaye powerful enuti na mi ehunu parliament wo mu ntwom ofiri yes ade ne nya no ewomu a wo suban bi ewomu a ayi nkrofo no nwom na mto ye no mi yedin as mi mpenipa owo sa ade ne bi etore bi otumi yedin onkasa ho fast forward 2016 because of say not the wind of change na a blow everywhere ninti no change the basa no a emfa ho ne nkrofo be ye den the change will come into a city say tsunami ena e cover ne so ena we win 2016 or daisa subani biadi he te say wo mu ko program ko frame ami a wo ma o metumi akogina ne fie ho o mu be frɛ na fichu o mu awon 2020 na 7 be say ye from 2019 a o mu kokoye o mu primaries e ka dwie enka maame no nka wo mu to atia no Kennedy Japan ena kwaje campaign no bo ne bo ya enokra difference na eye nwotwe difference 8 kwabenya matena ho ehona misua adwuma nti kwabenya kuro no ba bie no wono ho ade mefa minim nti minim ho ene wo mo abato se ne ho hyehye tie se ne mo ye politics wa achim dan hatantan MPP no eho ne nte saa bibiri adwo asafo de no enti ni suba ne hyase yi ni ho adi efri 2016 2017 2018 2019 ekadwie enkofo ni hu ye enom se na ye kwa ha no ye fra awo ma ye yesi awo ma 2020 na afi ade ne be se ye kra 2020 I'm telling you 2020 adwo asafo ampia nkogina campaign platform bi so ye campaign ama ne ho campaign a course 2020 ni nyina no adwo asafo contribution 5% kura enru na hwede esi ye 2020 no NPP for Women's Organizer Mami Kate Jemfu a obatampa no pe mama wache Mami no tu ne ka wono ne mpanifo because na report na di kan ba say sane mami adwo asafo ye no ho odom kwabenya no o ma nhwe yi a seat no ewom se kwabenya de eye MPP stronghold but so man hwe yi a seat ni be free o nsa eti Mami Kate Jemfu a ene ne nkrofo ye said abi amma ne free o nsa saa omo abetema to omo ho so ene omu nyina hyehye omo ho se omo kore campaign ewo dom kwabenya ye frɛ Mami adwo asafo oba ye kore campaign di anim campaign no kra nya woni ye kore ama wo
enye obi ne ekoyama no wo ne ekoyama because yekoto aba no ye wu mfoni eni be hunu okrata ne so eni nti yenko ose mate hwedi esi ye ehwa na maami Kate ka 2 ye mpanimfu edi akire pum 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 adwasafo nso de 2 ye pum afa etu adwasafo ka ni 2 free di se bia yadwuam ha ahenkan ha omudru adote jansen eno obranche ko fie kodae afoma kwa koduru campaign grounds ho adwa we hin adwa ehwe asehwe onu ko fie wo koda muna mwenya mu campaign a mo konkoye iti maami Kate Jemfu a eno oji campaign to ne ho so ene omo a kokoye ya eni nyame ya adom omo wini 2020 omo wini 2020 wie ye from 2021 ye maami appointment ni di kan de ba ko bi duma no so ba first pa no omo ma ne PPA esa public procurement at the end no authority no nse o mampani sheda create ministry bi sa so obeka ye a ene ode man no ho ne de na ye because in contract a fa Ghana ha nyina no sa office ho na efa ono no anya ntumu a oboa contract ne ye nyi ntum ti madam ene sanso man no deputy majority leader ewurade ene o pie sa na otwe ne ntuma ne to ne nsa so obumu mienu odi ato ne nsa so na ne bag ne nsuku akwabena ne party sa eni nyame ya na domo a eja omo wieye second one yes ya ji udibre na fru nsam ye de wo ko gender ompa se wo so ka se mempe ana mami ji gender no eno ano no otu kwan firi Ghana ha se hane eno ano no eho asem de nyina enim awurade ye wade ni biem eni kidimu asawo social media no so nyina eno so wo pa chew na chew pa ne de so obi ya bone na ohunu ne mfom so no wo pa chew a e wo se ya gitum na ugitum a nwatu hofo ena anu ya ma me so person san ko biem eneyi afa de on party to party so on ka do kan party on party to party ena ye che so ogbolu a na ono ankasa age apampan no wo che ye che awie su a na ono ankasa age no wo che ena ebi mu bisa se oye bi da ben nyame e wadom 2012 obae 2016 obae 2020 into what na so 12 years eye oso asan ba biem enti mu a mo ben no muntu ne fo se wanhwe yie primaries no be report all because ngo for from ho adwen ni suba ne hyase nyene e hyase a che but omo ye se ye fi asem omo nka na parliamentary candidate mu a ye kwakwa campaign a wo party national women organizer ene ne dom abaso omo ba be boa me akwa campaign ni ye nyina ye tutu ye ka free party headquarters ye nko wo mpasua so a ye dru fie kwan so ama ne akoda ye dru friend we mu obia mami frame ho pare womo pedi pamra be boa mama pass 11 be pem na kra ye ni mo nipa kra oto abade ma aban bagbin ni nyina oba adwa obo mi fi teduku ne ho ofenti ubufunu a uhunu ana wakoma nyina aba fom ne ho ofenti no ubu betumi efunu a uhunu a wo se come on obani bo se bufu ni nyina na ashase ye cool down wa but me de mo amane ne kwaso ne Christas afofo muntu ne fo oba bi mo oba report because delegate na e wodom kwa benya no omo atu omo hofo mpani se de wahunu ba ko ahunu mienu ohunu ni mprensa so enti muntu ne fo Living Bread School Complex sa school we and womo school ni no owini 2022 sa UC Mass we no mo aben kwala no hwe wanimu a 1+1 no hwe wanimu 2 2+2 4 sa school we no mo tete yakoda ba ko ema ye municipality mu owini ya ene abofra yi obia ebo ni din particularly yes
honorable eso obe man scholarship or so ASS school no Living Bread School Complex omo to nsa dia fro so omo bia kwanya no a womo gye nkwada e free cho nursery kindergarten ekosi JHS womo gye nkwada no ama omo ntete so opese oma wo ba no eba be yete se akola yi aye ka ne ho asem yi a e ba cho abo asase so a o ene yetete no ene ni din aduru ba bia wo bia ebo ene to nso fa oba ne bra ni yenya ne ho abotre ntete no na yenhwe no ombin ekura nchen ne ene ye bu ni din e ba cho abo adotei kwan ne so Living Bread sa kwan ne so ho no a ena school no ewo ye wo school bus a ba bia akoda ne wo bia ye de ba be fa no ne ye de na ko school mu ho afei ye pon so a ya san abo mu nyina no driver na wotwi nkwada ne car no wa bin owo nkwada nso ho abotre obetwi ni kakra do mu nyina akwa koduru mu fie asomdwe mu eni ntimi pa chew o pe ba bi do ba na ko school wo mu school fees no bo da form se team na omasa ma wo kwan mu etua ne kakra Living Bread School wo mu bia kwanya ne de ato ho ama wo e ba chew for headmaster sisi a unza nkola na makwan to mu bie pe fa ne bra ho 0204 714040 0204 714040 and 0559 398499 0559 398499 Living Bread School Complex wamusi ombema obano ayo pabene yenkwa ahoma so na yeni kokofo empanimfo yi enkomo enano ene nyina te yese o mampani kire se watu kuku ni bo emu o ma san so kura bie ye kuku season no a afei obetumi akwakoton wo de na saasemi ba ye no ena Ghana National Cocoa Farmers enso so kire se we no mtumu we ni swadodo ye woefully inadequate adenti no maka saasem no ye ni mpanifo nko twen komo Yera Stevenson eye wo mutitine ni Stevenson ana ne boaten opani uti yenka Maakye eja boaten onti yenka nti yehwese yebesan atwe na ba homa ne so ebiom yehwese yebesan de owura Stevenson ana ne boaten o president Ghana National Association of Cocoa Farmers yede de ba homa ne so na fi yabosa enkomo no adenti ena kuku akuafo nka mu kuyi wo de wo kire se sika no isha na wo senka ban no opejam kakra ompejam mfa nkonko dru ebo ben adenti kra na momo kasa asem no yensa esan ka opani ni bi mu ede ne beba na fei ya hwe adi sa nkomo na ma yensa sa aka no Yera Steven oti yenka Ahenkan FM suni Maakye mejo so miwra na apomoko de nyanko panso o members obi ahoye nyina ya nenamu na we die yenim senka ena no aye ne mo bonko mo chese kuku ni bo ne de nka wo form penifo mpejam o matie mu sufre amaso from 800 e de aba 1308 still mo kire se mo ani nheda enso wadaroma sei ni maka no a mo nkyire mu de mayen yo me tia mo tie fo nyina de ema kan sa ne se on say yen die kokwa akuafo no yen hyeda nia no bebre o man mu efite dumadi na ye kwa no lenko aye dwuma no na aban ayi koko boda o hwa no a ye koko adwuma no dua ba pa ye yesi kwa eno de aban ko an ka ho asem na otokoko eno ye yi ba ko aye koso a emma yen koko akuafo ye dwumadi no inni enkonani na ne to aso no ye se ye esansa aban no sigina ya wo mfre yen hawo so oba be kan asem a wo address ye hawo no eni nyina ka ho bi enema de bia no ye ne aban no ana kuku board wachichi ensem a ye ano na yenim se obi baba be ye kuku kuyadwuma ni akofa wo bi firi baabi na ebe ka ho asem ti se teacher for sigina ye bi na edwumfo na eba bi sigina ya ma wo ni nyina ye hawo na ye de nka ye hu ne se ye kase ye beka enkusi aga
Name of the woman say, I fear care mono 2023 cocoa season, you know. Now you cocoa no war pejamua basa breno, nay 660. And a buying a tomb so they about 800 cedi. Sabre crona na Ivory Coast so up to cocoa, woman the about 1,450 cedi. Minia a basi sabre cocoa for bordeaux a cocoa Ivory Coast for cocoa no create FPD interest of 44%. Nanka yen ye de na ye two free a ye 1,800 no enke ye two mu aba afin so ye se ya to cocoa musin ba bia wo wiase adenti nanka yen tumi mmorok Ivory Coast for de ne kakra na emom yen ye de no ba ya elu Ivory Coast wo bo na ye data no 1,450 no na da wo hwan to say ye we ya e de na kire say se ye adwuma ma ye ni so oni wonu aye neighbors ye ni wo mu nyina aye adwuma baako omo ane kofa abrofo bi ba say living income differential ye no won nyina betoto ye no ma pepepe na minua se ekobasa na me ni wonu akoso concrete aba ye ba ye nyina so head pipe rodo akoye na me so me koye ye wi ani pia ye ka ya ma we ket ye ya ma me ketwa minua so wani nya hu na we no na ye ka se etomre bia no mo de ho so bo be bo kua force ye ne smogel ye kokoko amanone ana abijan enya no kresa ye de ye we fum so wanye koko ni ya a businessman buy en chance wo be to koko na ye de ni so ye buying agent sika bi obedi man dia free ye bia ye sika bi ode be man ye bia de be man no e bi say ye turn 1,380 obi ba ye hoso be me 1,500 masa hwan na impeska ba bi ode ko de enye man asem ye beto ama no na ho na asem no beba se ye ni ye ton kuku no businessmen na wo mu to kuku no de ko Abidjan any Ivory Coast anything ye need to me wo kuku no ho bebre anything ye pese aban no pese ye ma kuku ku adwuma no e betuma sostini na ma na gina dia ye kuafo ye interest e key e bi ye ne do kuku no ma ye de ba edwaman so ma aban koton ye kadeba when treaty ye ya adwuma no ebegu e bi obi nya won na to na nya para roba wo ho de kuku bibi galamse wo ho odni kuku be ma wo mu di aye no agi sika pudru kakra dia to bibi e dia dan bi dia tunem edi we no nyina ye no ma yen kuku ekuafo ye na se Ghana National Cocoa Farmers Association ye pesi ye yi free ho entin ye hwe ni mu sa ban ne bre ne bremo ni ye nyin kita ho na ye ntumi hu kuku no ho nhyehyeye e na aboa ma kuku ku adwuma no ye tuma sosteni no me won so ni ye ni hu kuta ho o sorry ya no abebobo bi a wo pe won a wo ye na ye ndo neighbors a ye no wo mu nyina bo ye neighbors no wo mu share common boundary ana common border no o mu de e wo soro sen ye ne ya e de tie bia no sa adwuma die no smuggling no enyai okay enti wo ye dia no amane wo ho mate enti wadaro ma mo de nka mo person ko to ne sen o ye ntimi ntwabo ma ban ti se emre tintin abako ni nyina no kokwa ni bia ni wa betuna aka bibia ma obi afa ye laborers ma wo man no ebre bia no so labor ni ne master ye aduma aduane mpo na mo benya so ye chama mo ade ezo hu ne se so chama ene me fo ni bi na anso so ade o ka che o se kuku de si okono bibi kokwa for da den obi aka bibia ma yen apiba yenda ana ye kokama aban na beka so wo ba de bibi ye wa hana PNGC law 81 mandate yen kuku ekuafo se is quite the point you be ama aban eyemra ye ni ye adwuma samra kona no san kan say kuku board nye pension scheme ni ye welfare infinity aduane ni buzansa wo ma ye na mo ye ya edi ensunsan so na di abre antumi amre ya hwe antumi anya hwe ya ma ye antumi anya nhihye ye bia no ane se wo ho no mo afibia beduna ye de politics temo be statia bia ba no de abe politics be akuafo ye be gumu fie ahwe kura ye koko communities na ye be
bɛ bi nyankopɔn kata no kuta ɛso yɛ wia wungu na asɛm na yɛ enti yɛn deɛ yɛayɛ sɛ bio nkoa na yɛyɛ adwuma enti wonni biribi a akɔkɔka nti yɛnkɔka nkyerɛ aban sɛ ɔnkɔm yɛ taku nea yɛhwɛ ne sɛ Ivory Coast yɛyɛ border neighbor enti wɔn mu yɛ na sɛ yɛne wɔn mu nyinaa aboɔ yɛ paa ɛbɛboa na nkurɔfoɔ amfa kookoo no ankɔ hɔ na small business bɛgyae. Okay, yate yɛda ase paa ba wakɔfa Ivory Coast deɛ de aba yi wonyi ni sɛ no kora ka ho bi na ama mpanimfoɔ Ghana Cocoa Board ne wɔn de aka bɔ mu a wɔn ɛhwɛ sɛ saa price differential ne nyinaa no wɔn bɛtumi ayi afiri hɔ wɔn nyinaa ɛbɛtɔ ne pɛpɛɛpɛ and again wɔn kɔ adwaman nso wɔn nyinaa bɛkɔtɔ no ɛboɔ pɛpɛɛpɛ. na sɛ woyɛ ne saa bia na ɛsɛ wɔhwɛ sɛ adwumayɛfoɔ no a wɔn yɛ adwuma no nso wɔn nso akatua ne wɔn deɛ bɛyɛpɛ na akɔ adwaman so na wɔn nyinaa akɔtɔn no boɔ baako na ba na yɛn a yɛyɛ adwuma no deɛ wɔn no deɛ kɔ n'anim so ne yɛn a ɛyɛ yɛn nso yɛnam ha no mu yɛ kookoo yɛde a yɛka so yɛdeɛ premium yɛne yɛdeɛ na ɛyɛ papa the whole world enti premium a wɔde ma wɔn mu no nso a yɛn mu yɛnya bi enti sɛ yɛbiara ni hɔnom a yɛn akuafoɔ ɛka yɛn de aban ni mu ara ne sɛ wato kookoo afiri akuani hɔ wɔwie ɔne kuani ni hwee yɛ bi enti saa nɔɔma wei no mu nyinaa no the cocoa board kɔ no wɔkɔ negotiate ɛsɛn koraa no yɛn no yɛdeɛ fa yɛfa ho no ɛsɛn yɛmfa ho yɛda sɛ ɔdaa so wabɛtɔ kookoo no afiri hɔ wodɔ kookoo ɛne sigya to mu a biribiara ni hɔ yɛ protect wɔ wabrabɔ na ayɛ basaa wokɔto kookoo kɔhata na korɔmfoɔ bɛfa a wabrabɔ na ayɛ basaa ɛtɔ nsuo mu ma nsuo fa no a ɛnti isi ɛnoɔma no nyinaa kɔ no nyinaa no biribiara ni hɔ nom ayɛ factor a protect yɛn farmers okay. Of the government I just say yɛate wo nkyerɛ mu no ase paa nti yɛde bɛsi a biribiara ni yɛbɛsan ba wo nkyɛn biom yɛne Owura Stevenson Anane Boateng president ɛde Ghana National Association of Cocoa Farmers ɛne ne no ɛkɔkɔtwetwe nkɔmmɔ no na woyɛ cocoa kuani na ebi a wado kuya no a ma sesei oho yɛ bibibi oho dodo uso bibia mu a na asɛ ya akwakofa ha bi di aba na no na maame bi ka na asɛm sɛ baabi a waduro no ɔte hɔ no mu a bɛka sɛ ne nan ya pagya ne nan de ato ne ɛyɛ din o ɛyɛ onyi ɔsɛ bɛka sɛ ya pagya ɔno ankasa ne nan de ato n'akyi and Monsieur Weyuni, for the Chile Jubilee Hospital, be sad in the free honor. Jubilee Hospital say a Janahonaji, yeah, sure, Papa Panwako to a Juma so the edge of 200 and also so cost Hormos, also and lab and also facility no high, behel, say a family blood group, and I said type, and what's your hema why behe, pharmacy or a drubia was say, Yadima one so your behena yet me the Hujuma Kama the amount. Postnatal care no ho weighing a watching some ni na behwe theater wo ho no mo no so ekoto se yenye surgery no a oba behwe aya ma ebiem mo a etwo etete mo no eno so ko ho no mo betimi ahwe no matimi atu ho na mo kama e dia ma maternity wo ho bre ne so ne nyankopon esue wasundwe mu a eno so betimi aba ho afi ye wo ultrasound ECG scan e wo ho no mo a efiri utiri so kosi na ase bia yade ne hye bia ye behwe na ye de adura kama ho atimi ato ntentem pa ebiem ebia wo ye be ma pese wo check wo prostate na hu se wo prostate level ni gina yi anase nyina yi mu nyina mo nkɔ hɔ no ne hwɛ ma wani ene ebia no so tete wo akɔ ne ntimi hwɛ emfa ma wo diabetes ne hypertension no eno so yesi hu nkɔnwe efie da bia no ye ma ho nkyerɛkyerɛ ne ntete canteen nie enuane papa ne eno aton wo hɔ ye G insurance national and a private aboabo Odabuabu Amantra Bridge no so na behuni yen ambulance service here running 24/7 no be free 0244 575799 0244 575799 0241 784645 0241 784645 ofra bejo so na fe enkomo bia wo ho ne yatimi ahwe di yeda so agina aye akuafo wo mo akache mepacho ebia wo ekuani Odo ebru emo cashew mango cassava cabbage ana tomato onion watermelon ena wodo odi ene cowpea granite yam soya bean oil palm ana okra ena wodo me kanfo offer no e de amount fertilizer papa bi a yagia tum nea etie ne se emoamo ato hye no bae su gu nanimu ase e ma ne nso do so no eyi ni nyina free ho
ɛma ɛtumi so dɔ sɔɔ aso yɛ hwɛ nnuane ɛne kua adwuma nsɛm so agye atom Environmental Protection Agency agye atom a wobɛtumi de adi dwuma 1 litre no wobɛtumi de agu 2 acres so amana so dɔ sɔɔ 100% Ghanaian 100% natural wopɛ bi atɔ a wobɛnya bi ɛwɔ mmea ahodoɔ a yɛde bɛto dwa yi afei baabia yɛtɔn kuayɔ ho nneɛma no wokɔ hɔ no mu a wo nsa bɛka bi Tales and Details Agrochemical ɛwɔ ɔdan main market hɔ abenasefoɔ nso ɛbɛkɔ Mr. J Farmers Home Agro ɛwɔ Asama Kɛse Achemudanfoɔ kɔ Ahotɔ Agro na afei Acheasefoɔ akɔ Biski Agro New Ebrim Magina Agro Nkɔkɔfoɔ kɔ Harrofit Francis Agrochemical ɛwɔ Abɛm saa nso so ɛna Farmers Choice Agro ɛwɔ Kɛde Maranatha nso so wɔ Kɛde Akuase ɛyɛ Nyame na ayɛ Koforidia yɛ Plant Gold Agro Suhum ɛyɛ Tester Agro Buedia ɛyɛ Showe Agro Esium ɛyɛ K Danso Agro ɛyɛ ana wafrɛ HGA Africa ɛwɔ 0257 315132 0257 315132 na yɛntimi NJ wɔ so Yay. Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Yeda se yeda wadwe nkyere ne kakra beto aso ba mamenti we mfiri ho. Enkasa fabrics se wudi dwumadie wafade no e wo se edanso se wafade be danso a Enkasa fabrics ene ye kanfo edi ama wo. Enkasa fabrics se engagement se wedding abedinto a birthday bibia ena e wo se utumi fa wo ho na wo danso e wo nipa nyina mu a e wo se wo kɔ Enkasa fabrics sesie de wo nkran ene nti se wo tutom kopie mu nkran a owo Makola shopping mall kɔ hɔ na ekokɔkɔfa enioma ni bi ne kokɔton na kokɔka kyerɛ no unya duru hɔ no maka kyerɛ so ebia me kala esei eye jade akarema no Enkasa obehwe na waye ni nyina edi ama okama ebia mo ye adwumakuo bi asorekuo bi mpese mo nyina mutwa atare ba ko eno so mo kɔ hɔ a obehwe di ama mo a mo pompam nkrofo nneoma no mo nso mo nkɔ hɔ na mo konkoto materials ena fabrics ne papa na intimi mo amo frɛ wɔn 0243 422591 0243 422591 o frɛ wɔn ana wabɔ Ahenkan FM din eno ne ye promo code na just say wokokra ye kodi yankom etwatfo na afi yama kwan no abam ye ne dabi oyoba Sarah Obin Ejei oye I nurse na te say omo mo hwe ni ye ne konkobonkomo ye nua about yanka Ahenkan FM suni ma chi good morning edemoto na pumboko de nyame adom ye de radio ase Ghana Health Service and omo ogbo ye nyina kokọ se Apollo no aba eni ntie na ye ho so wonso abin ewo ani ene ho nsɛmsɛm ɛso ne de na hu behia se ye ba ne no bɛbɔ nkɔmɔ wadaroma Apollo no ankasa kra ye de ba de okay me da se pa me fa so Apollo no eni yare a eni na eche but a group of eye conditions kakra Apollo no esase nti se beka so de anya Apollo no e bia nipa na nya de friend se conjunctivitis so when ni anase bi mo so kan say red eye anase pink eye so when ni be kokko Apollo ni share that group of eye condition nase nti e friend conjunctivitis na conjunctivitis ni wa bebre ni mi mane cause e mane ba ebi say ubenya viral infection viruses bit me akoso bacteria bit me akoso ama weni na ye kokko afen so mo share contact lenses eno so bit me akoso ana say di egu weni so chemical parazo ana omo di egu weni so eno so bit na ma wenya sa conjunctivitis ni da bit ma weni aye kokko afen so allergies bit me akoso sa conjunctivitis ana afen fungi bit me akoso. Inti Apollo no or conjunctivitis ase and the ankasa a friend or ever before me acute hemorrhagic conjunctivitis. Apollo no virus ne cause so then I make a say nyama be bit me a cause conjunctivitis no Apollo no virus
different virus being a cause so emawunya Apollo a friend or acute hemorrhagic conjunctivitis. The acute here are there about suddenly ente the best me asano. And as you can hemorrhagic here, moja anything now that is hemorrhage. This is now within a year corner. Conjunctivitis, yes, and a maturity mono inflammation of the conjunctiva. When you know, fita no any or eyelid nasty honina, and no conjunctiva no, a casaho. If you say I inflamed, then I better say crab asono. If the Apollo, the only viral infection. No, when in your corner, damuja. And when your friend say when you're about all of a sudden, and when your friend say when you're acute hemorrhagic conjunctivitis. Okay. Now, as I say, a viral conditions, it needs spread very fast. Yeah, the anybody COVID-19 by because they are viral, no once and I spread it. Sana we so here. Okay. That's papa na no na ye ne mpanimfo ni bi di nkomo a ye bisibisa se ye ye Ghana ha na ye tete ye nkura ase ni enim se bibi kura to wani a ye se ekwana obi enchi nufu nsuo mfa nguso mfa mma ho ana fa enchi nsuo efa egu wani so wadaroma eno no ye futu papa me pacho me dase me pacho enye futu papa ena enise obia eye sa ade ni biom. The Edin kind, Obiano Funso now Cogeno, only Yaria a one panaho. And the Funso to make carry HIV, it may carry hepatitis B. If you could you go and so direct, not every rat with minimal cost system. You may not know condition a one panaho or transfer at the amount. If you are sure, say a codio bino Funso every and so dear, yes, I dear no. I think so in Chinese swine degree and no, a bit near her. When it's on some, and also your new beer when you're on some there, that's a capiano. And you're very sensitive. And so, if you say go and it's why, a bit near cause so patches, when it's on some so. A bit me cry lead to also, and I say crew, and I so be not carrying a won't me for when you know, why did you? If you're best stresses are at the end of your bed. Na, what are my enchilling so, and I put so way. Me pacho research behind stress and things and I say and from so ebet me ama Apollo and I say acute hemorrhagic conjunctivitis the ACO. One thing about viral conditions and a cycle, a moving from one step to the other. It's a no may resolve it on its own. The management I na you treat to a hospital, you treat symptoms now I a debano. It is a say when you know and after when you follow the best thing I'll be home remedy. Say, if you obey and so did they now they will allow to now they have to win in it. And never wow. But so back was signing to an answer obey and twins and answer the quarter and so at the boo and in it for them patch or dead. And your futu papa. Me patch Mammy, you better say, na answer now beko crano. We no prevention be wa home. Before I make a prevention, make a mode of transmission. Acquire a fast unya Apollo no. Okay. One, a direct contact with Obi when you Apollo ni secretion. Say be Obi unobi or them and only Obi will feel when you Apollo ni. Now or the Mr. can any now and I say also don't say can any be a drone you gumano. That's a one on Sunday Samina, Ubet Mania Apollo ni be no direct contact. And that's an indirect contact say. Nipana so gates mu wedi oko also buy a so gates mu wedi but one on sa accidentally odo nsa akọweni also betmenya Apollo ni bi anasa mo share pillow obi wa Apollo ni ne dampa so or sorry akoda ne mpa ne so e dia na secretion ki da ye pillow ni ha akoda so ni na ye indirect contact ubetmi dia nya Apollo ni bi intervene prevention na ye best stress say so obi wo Apollo na as much as possible no oba avoid direct contact with the person. After so now the drogu nenia before and after audio drone begu nenia manipano or on samena. And I as I wrote there a one free I will be brave. It's as much as possible. Now see a regular hand washing and on sa over and with soap and running water and yes and so on tie honor or don't start question me patch or daily. I think when you say only be or Apollo no a share power and I said
pillows. And it's bit mama also when you be. And tell me kind, no bit made the warm water. After two when in this one, also Susie when in the time. After so I follow, so initial contact lens. So you'll be our contact lens, initial because the man I follow near serious. And I think so you'll be our spectacles. I type our spectacles frequently because the virus need be trapped or spectacles usually around when near. Ubenya Apollo and found our stress in or the best prevent so that a Maria Apollo a man who swing. So stress as much as possible, no better appetite and frequently. And I think so you better or see I avoided the call your name will be brave because the answer can near anywhere if car be there so many now you may not know near I infected with this Apollo virus. If you answer the call your name, you better stress as much as possible and you better avoid it. Yate mami yebeda se papa na sene mode afutuo di abayi ane kokobode abayi ewumu a yebesa ba no aka ye nkakra ena ma refrenti yeda se papa yane mami Sarah Obin Ejeyi oye I nurse omuhwe ani na eja yene ne kokotwe enkomo no afei kwan mu ada ho yenhwe na yenye won so adwenkyere nto aso na yenko yen anim ye number se ye di dwuma ni nie 0201944485 and 0554820910 brem na yenye won so adwenkyere olumai yankoi. Fellow citizens, I ask you to be citizens, not spectators, citizens, not subjects, responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Me pacho udin ene baby akase free. Me pacho me de blat am kase floor danko. Me pacho yintio. Me pacho me ha ba ko edi kan ye anse mo kan koko ho asem. Ne tono afi we ye nyanti ese koko ekwafo ni nyanti ese afi we ye ni ko di bo afo no be den plus be pe. Ampe entumi amane sa. Enti ya saba ne se onhwe ne no ma bi ye wo sa akoko because se akoko no beble akoko no gu bia na be. O se hu se abe no emfa so wo so sin akoko no. Enti ye ho no omonhwe na de omuye ne ma ye be ye no. Omonye ne ma ye. Okay. Yati. Two. Ana two nso ye ana ni ya na nurse ne be kan ho asa na se doctor no. Wa teaching bebe ya tini na ate se wa enfantin so nkan wani enfa eponso nkan wani na mo mmesme ha ba kwa mpese mbisa ne se ya egu koko no na tese ni ya ye no ena ma bebe na de ba na yen so bi wo ha na yegu koko so koko man so enfo no yen so se eni ya ye no ya na ye tenya eno so de na ebe afa ho amaye yate yatwra to ho dachi ni achirichiri ensaka no ebebisa no in fact ebebisa no kra wa achire ho na ye dia no ye dia ma onyame yadom a ochena enti eya akobike na ma hye ne nso e de amame 020194448554820910 unsu betimi do de e de aba udin ene baby akase free hello dabi wentimi anyina so ene esa de tie dia madwen kira mo de bae no nso yankin kan kakra udin baby akase free me facho mi dinde ba me te kimi akase free ba sevi me facho yenti opani facho kuku peni na se mo no beka yen no eno na me tell you okay utie ne nse se ya o se any asema woka na chese no kure Ghana omu nyempani foni sisi yen awa mapia ye ayeya nti e pa yempani foni che obibiri sanse obi a ye adwuma o hwe so be ye adwuma no no so ne na busia nya bia bi na se de bia ye be ye adwuma na de office ube ho se waji bia mecha na de bia ye so aye ne makoba na ye bia ye ho che ya yasem ye pa o show sani Ghana kuku be koso na ye piano si betumi aye ne aye ni yi na do so ama o man no omo hwe yen na omo hu ya mo kakra na omo nti ye pe mu so man kakra na ye ntumi enfanya adwuma no na ye ninje anya sa wo ye adwuma na nije ni ma
One got I didn't cry, no damn TV, see him by show with Blom boy. Yati yanso yɛ da ase wodin ɛne baabi a ɔkasa free me pacho yenti o Koko is not so make a crack. okay You come Mamma Mo and can momentum so you said most of the California Misham of South. Koko more cano. Listen, a ban who says you can clear remark your phone. I see you, but and say you need pay it. So also the open back on a friend one in the Casano, just a good work for any gun affording it. That's your own with him. Now can you be crank and that's your could you afford it? Can you only get quite a pet? I feel good for no start to move. That's what you may Mr. You see, I will be a chen cuckoo. Do one a different cuckoo with the back and gun a cuckoo in the air. It's a mere could you want my coping, my wage more pain. Who come at me a jack? Who could be a Japan or the other cuckoo? But you can say the whole world, gun and cuckoo pan are the 2 pound of which name. It's a bit to me a man on Pajaka Cramayan. I said cuckoo, you were and you, and she was a media. Yati. I bend the media. Yati. Yeah, that's papa penny ni we on so adwen kyerɛ me pacho udin baabi anso kasa free. Oboba. Big one. Papa Bedman. Hey, yo yentie we. Oboba me ton ka kyerɛ. Me wo ho. Oboba from Mechian na me afro. Na say mimi mumu na maba ukru ma be di pa nti wo mumu na wosenka di bia wo hwehwɛ me. Oboba ye nyo ya wo mimi fi asinkushia. Yo yentie we. Yo oboba anape nyagopon kan ho. Ono odi ahenkan. Oboba ewiase on. Aya amo say and credit and the country ba akopɛ. Sɛ on koko ni a wabɔta ida. Fie ni a wabɔta ida. Enso mo to koko hwɛ. Sɛ tumi ka sɛ koko di ade aba. Ni asada koma mo tɔn ma na kuafo na kata te wo. Mo tu koko mu so ayɛ so ya tu koko mu 11 million ke ɛyɛ yɛ monye so. Oboba enka me de ka me kwa de nka kuafo so yɛ. Ke yan nyuma mo akuafo Zumlion for tanko for nke se nyoma because am na ebuwa na oman ekoso oboba de ekoso na nye oba oni nyame nye adwuma ote nyame enka won so ho bedman de ode baaye no Maakye eso de adesrede de to isi nanim se betimi a onhwe na ontie de nkrofo eka saa so ena kwasi premier o say happy birthday en confirm ne mentor of friend of Bismarck Odum Saki or ye general manager Edema 9 FM ewo Winneba osi wotie en live ewo UEW owo Zoe publication kwesi premier ne de ode baaye eno no sanso so ena Angela Brown osi Onyankopon shrine na adwuma ye we nso se ye friend saying Adwa Roberta de wo ye efie nipa Adwa Roberta kwesi amwani onso so saa ye da mo nyina amase mo amo frefre no so mada Roma yemfansi hai na fi yenkonkunya dem mo na yenye na yensore so otwieri amponkwa mi ensanie asase ya ensa abusumni asa ensa ensu wodu a mo twa ye ho ahia mo nsanie nanano mo die nie mo motwiriri na mmegitrada asona agona oyuko eni bretu adua na eko na asachi ni ase ne ensa manfo momra meje nsa no na munyira ya kya gidina pa ina na kwaku ampofo wusani ina na ya agei wusani na kwadwa ase brabeje nsa no na kusi brabeje nsa no akusa brefie ku ampon wuso wusani na nanom seme fremu a enye boni bi ehia pa ho san ahoodin nyansa eni wodo ye pebia mumi yenya bi mon sro nyi nkyere mayen mumi ya asentre mum masabi oyare boni bi moyen mum ye nyama ne mum ye ni mfra mum ye asunsi mum ye nwa wiawuo mon hyira de obenya no ami ye bi adie obi obedwen ye ho adwempa no nanano mon srema ne bibia nko no from mon sro nyi nkyere ma no no nipa bonifo a ompe ye yie ye ka ne nko na nkia no aduane aboye obi obedwen ye ho adwembone die nanano sremo ara obi ntonsa emfa nhyira ne busuafo mama adie ni nye na wia kete na adwembone emmonitiri so monikasa eno ntie no yede na de no so de asi